Orofo say uba santima mu ha ma menka semba akonchiro na anwumre. Asantima ma no dressing bia anase afade a akamfo anasantefo ma no etoda bia eyeba anase yekodwabo bia dancing crane a ema no etwa no. Orofo na anwumre me pese me ma hunu se sa dancing crane no no ayekasa beya. Yes mami watwa dancing crane ne ho ayefe pa. Me pese me ma hunu se sa dancing crane no eya kankasa na se ye twi ibia ase a kire sei na mami bi amami te se abra kwasi broni kokko ba ye no sa dancing crane no na eye dressing bia eye wo mu feye papa eno ti emrofo no kwa na tu ni din se eye dancing crown na wo hwe tete ho no a esan se sabia nyado ya na nanom o man sheda ansua nwoma no eno omo aye no dancing crane sa ena ede aka ho na ena hwehwemu ama na dadi se eye dancing crown eno ene no na eye menwanwa yi papa san se o hwe kasa dancing crane no a unhu se ye twi kasa o se ye die yo yese mrofo no ese ye dancing crown eno ni asemo ato bedwasre de aso fraka de tiamu akwata na bisi aka fantam from bema no adigade abakade kumasi jom ene ka kire obi no obi so ka kire obi se so Asem Mpe Nipa no yakan ho ye ni otententu bafo ne bebo ye ntaba mu ye nam soro ye san enam fam emirikisi ye ntumi no ene afra no nsamampo ena nwumre ye di so ena ye jane so ewo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie so wakoduma samo wi afidie ema tromo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa no yakan ho yaba na yaba dwumadie obate omono asamo anka oheneyire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia wagye na adwa na the nation sanka ene wose ne hododoro kakra enu ti no ontumi emekan yensa yemompa ye yame ya adoma wo kina no obetumi abekan yensa fe enkwanta bisa Isaac wone kokosachi Fletcher omone producers ye no omo edi djuma wadawroma ena na anwumre yenya bi ede ebeso djumadie weso ena abetem panisem djumadie weso ena abetem komode djumadie weso ena futusem emu ohwampa yede ebrew kama okọ MC a hososo no a azuka ewo ho sa ena na asafo kantanka simprimo bema gosu ni abrante no wo boy djuma na ya school fees ye omunyina ka ho ena Asem Mpe Nipa ye ko ekoye nimsa na ukọ Sompa TV hososo a David ewo ho sa na ko ba jase simprimu wono so ebo adwuma wadawroma ene edi atwaguo ewo Sompa TV no so no kofro bofo mpa bema asuketu am yipa bra na Osei Aboagye Oforisuo ni team Oforisuo menam tiadwam nam dia Asem Mpe Nipa ko bose asase so ena so driver touchline ko akansampia wo se campaign na ye ko emfa enko yanim omra samo enadwo emunyo sa bibia boko Oforisuo nyankopa daroma emunyo sa na enso nyame de emfa man nyame ahoho fitin last week is ade aba weekend na baby wo ha ne mo de wo so na munye de minim so de koyi ma wo de ya fam kakra si weekend do sa na senke kodivu anke kan samadi shwa start Friday da fiada nti fiada no minim nwalumba e kopɛ baby chan kakra kodwen ho kakra kodwen no mabi kakra na ba sa na ne kwasi ada na ne memenda ne de ye fa kuro boy yabo nti ne je ne wo hu ye ha monnom bibi menom mot ne a confirm to so di ope meka mot no adwuma mu awe kwanta bisa ne friends kokose omo sere hwe mo 2 weeks suspension kwanya mafa so omo sere na ya ota no mu bia wonom mot na meta no but minim sere omo sere no hwe yapon wanne 2 weeks suspension na just more to now can eyo mo wanwa adenti me so Asem Mpe Nipa menya me ho basa so na dane bi ene chese
you call baby na wiabo ya me no kwini so they are na wiashi abo no na papa bi atoni bia de hin bi club bia de se no one club o hwi na se so omo ade no da fidie so omo aso ya se ne bia on club na se ho na guntensu in fact the way na me kon na se ye na me je ba ko efi o me nko ho biem ti se no no mo se de e ba wani so kakra so nse me ntanye ti ba mani so kakra ne mum utimi nante oh me nante se me ka se unse me nye nipa se be ade we ebetimi abubi mare from sa aha ne fiada no lumba so nom de ana kono awa ha kwa gumeka oh meka kwa gunzu nom club ni bia club o saje sausage oh we are confirm memory ako pe sausage pa lumba ho ni sana nti na je mode na baby akọ time so no Ghana man so nwa efe oh awon ade adu sani ehwa so obi nsem choni de ukọcha be he I suffer be free America be na friend bonki Asem Mpe Nipa ti na friend bonki ka asem bi o so otimi kokọ transport a o mu di asa no monsa na o hwade o yes ade preach enya kra emenya kopon iti ni bebe ba ko chan bia ma twam bia no ye hwe ni ya from ni ya tuo mofo ana che se dia tade enko yie no mo tuo mofo me no ya ene mu ye Ghana for ma sebe omani ate e wo kwan be so se du me bia hwe no yin low no nche ne high ibi wo asa na e ka no omani ate na du me bia kwa kuhwe sa na ma ni nchasi o hwe ma na o mo ko na me ye ni se na sa na wabonani me so ye me sabi temi ni eto na chese emuye nti edu weekends aya mumpie wo mo hyede edu hwe awehu ku nipa ofosu ma men kasa asemoi edu nipa bi awiase sesika bi be hye obotom kakra na ho dwoa pi kakra wat na ye ode pi kakra obi ti kromu a stadium kura wonim edu me bi pi kakra awehu su kunsunsu eti na brofo mo journey bi e friend country journey o fane maguka mu a no mu kwa abrochire kuro bi atoaso anigye ho no makwaje omani ubonso wakra no ba adwane kwa na sa ba obi adi areho sa awu sika ho dwo obi wo sika jo adi areho sa awu ofosu dume bi a hata ho kakra wate no okay hata ho kakra adrotia bibia boko ya gopon adom se ya hata ho wona samwane kai Osei ya nipa hata no na ofoso be meye hata ho de ya na ye wote ho a eni kwa se de bia no wo hyede mo sa ya na wo hu de ekoso na wo hu de e banso na wo hyede mo sa ye kan se bi wo ho ase wo de wada ne se bi so kantete krase ni bia se on de do ma kromu de ntia wo ho a no wa pie fo so be ma me ne omna samo ya adwen to da bia go and enjoy the music a won no me play kura e be refresh your mind no ahun wonya kro bia nso so e ho atin fifira tenso ni bia na wo de abobo opemo so no waje soft drinks and me mizo kura mpo ne 5G kura wo kwa wo de wa de a fridge mo kwa na wonya ye friend se kro bia ba ko bia wo de asim na wo mizo ni sisi ho na 5G ni so wo bobo wa de otwetwa bi wa pa confirm bia na so se jibi ana sa ye friend se aponji wo de aboso wo twa wanum kakra wa beda no mo se nam ye we na na adwe enye nso so to da bi nso so yemfam mo once in a blue me bi no wa so watwa ho kakra na ne ko ba ne sa de omo so toto na adwe no bi gya na that's how mbe boka omo nya adwuma nye unemployment rate ne be kosoro ma me chi abrante na otutu bi wo opamangwa brosan no ai ma me se me dim be do na be do to ma ponche ma me okay anti ma me na se na me nchia no tie adwuma de penti ofo so abusuafo na nka ye ho Sompa television so Sompa 93.1 FM and a Facebook Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 okọ YouTube no so aye live e wo ho kan ye ho ene futu sem na dodo na hwe ni mo kwan se obetimi dia basa be yebenya bi e de abo ya brabo nti ofo so be mama menja bre na aka na ma okay futu sem no de se yamfa amadia na chese Asem Mpe Nipa ya madwuma na me pese me ni wo bi din komo kama na me bie na ni wo wiase abrabo ho sa na me pese me ka kire na anwumire yi se wiase abrabo na ye bono wo bia ye na adwene se e wiase nyoma bia
ebetumi ame aka se wo so baabi no obenya bie so besisi adan watumi anya sika totomfuo na ne kai wudi da bi mu na watumi ahwe wo makama no eno elia brabo no na so ye won krofo bi wo ho a sa brabo ya opeso opim ko wanim na wo bobi manhu sa yes wo so ewiase no wo ka ho no omode o mpene sa o da bi o wo pese wo ko wanim na brabo no ekoyie ma wo no wono de wo hwehwe wanim guase ne wahwe ase ena me ka kire obi se sa na wo te de na ese ujai obi hwehwe wo fombo kono de kaka ono nkoa no na ka posifo achew eka wono nkoa na ka yade abo eno na me ka kire obi se sa na wo te de a e wo se ujai. Some people are waiting to see you fail. Na je se enwoma be giagu ne anya kwan asrew enwoma be giagu ne aka se wo twea no wonie enwoma giagu ne aka kire se yankan se ontumi nye eno na me ka kire odede bi se kokoba no saa na se wo pem akowanim e wo wiase abrabom na omanfo afiti ase se wo ka ho asem na wo se wo be giagu enwoma betumi atofom kra untumi pagya ena me ka hye wo nkura se de omanfo ekeka no eduru babia mentie omanfo dodo no na ehwe se wo betumi agyai amanfo bi ehwe se wo betumi aso adentia efrise ya de adwuma na hye wonsa ne kan kro ne ya na wo ye no enso omanfo bi se dabi o ma wo nkọ enu ntimpa ya abobo ane se wo de wo se ketimi kura pamwo anase yi wadie enu timeka cho de bi se sa na wo bo mpa ye se obi entofo de a wode won sabako atini obi so no na enan no so ehwe so. Some are waiting to see you quit. Eno to do for na asema meka kire wa ne se ekoba sa na yakoya ake ekoba ne sa na ekoya nsam keka se okra de ke pamu akababo wo kra de ke gifiri won samu a meka kire wo se na sa wote sa asem na manen ha okra eka won kokura na so to na wotia no unya kakra edie no yempamu emfamfiri ho eka obi kokura na wachima kakra bia wudie no ka yenwo nkonsa na emfamfiri ho duru ba bia wo so ana wai omanfo bi na yikaka sansam no eno ti awade no se de esi pem kona nim no unu kuna brabo no se de ACF no omanfo aso de gina wade nim se chinchina o mu betumi agu no o mpese o feli wa brabo nim empo they want you to quit from the marriage eno na me ka kira wo se sho hun kran ene omanfo ro beke kansem de nanso emma enu emu wa bam ompa ya bebo ane se Eurade ma watamfo ani wona wo ka honsam no ebenyina che wona wo ka honsam epese obofom no wona wo pese yi wadi fura adwuma mu no wona wo pese wo nkonsa na baabi ye comfortable zone no unya sika ehwe wo yire eno ma no wo pese yi wo firi ho no ena me ka kire wo se Eurade mwa na so mu betimi ahu won kan kro ifrise Shabrese safo ankasa ne awurade na metaka na fidie se God created every mankind for a purpose. Sentia nyankopon bo wo no faako opese wode wuduro no eye den a wo ma watamfo enyini nche ontena se nche na nyankopon ebetumi de waduro ho eno ntimasema meka nyina ne se kokoba ne se wotetensem bi wo wasum se de wo ye no wa wani tuase eye de wo ye no ama adwuma no etumpon de wo ye no wa wade na so no bibia ekoso kama faako obi peso pamu firi wo no se wankasa unim wahunim se wo ye papa nko ade a na de wo ye na be man kan kroso abaso wo abrabom de a koso aye na akafo no so di omachi a
de also wo ye ma animonyam eba wabrabɔ mu no wan hwe ye kuti wo mu a ebema ebeduru baabi no de also wo ye untumi enye eno ena so mo ani kodi wo machi pia ebetumi ama wa felie ukodi wo machi pia ebetumi ama so ana wakwete afri baabi a wo ene ntuma asem ameka nyina ne se so hu kura se saafo no nyina no obehu afede ewa brabom eme modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo abrewatia Ofoso meda sena machia yetiefo ene yahwefo nyina na ene de wode aba no nsoso no Peter Safo Moonlight obeka se yepa yedase Ofoso bema, don't let negative people keep you from seeing all the positive still around you. Ene mapaya etwa ho ahia ene amapaya ewo wanim na opese oye na wudru ho no ema wonom a adwenfi ene adwenbone adole wonom tirimu mate se de emoja empehuru yetirimu da no ema wonom ente won san se wo behu sa positive things no ye woni pa bi wo ho a wo fro kwa wanim no na wonom adane te se enkoto ana se koto wo fro no behu se waso wa ple no no so wo twen san ono a wonko ono so a oma wo ma ye woni pa dum nipa bi num wo ho a wonom ayete se langard fo a wonom akwakotena sase bi a enye obi dianso no wode kokota konsem ana se wode emensem pesa wogide free wonsem ti wakofa sa langard fo no abesi so wo sit down wo to foundation no na wonom so edwirigu wo hyehye no na wonom edwirigu da bia se eya na wode wani ana se waso ekosa nkofo no ho a wonhwe ya wo mobla wonhwe ya wo nkwa wanim enti me say wonom a da bia la da opese wo hu se wo kofom e wa abla wo nkwa wanim wonom a da ne da wo hwehwe se enka de obeti asan wachi enka de enkuguo e ne beye wo chefa wo abrabom no me say enfa so emma wonom nsam a wo ka wobeka bambuo nsam de akyerew enipa wonom kɔ ebia wo anim no wo de ade wo fie ya wo wutimi de eje saafo ni bia o ne de abu abembasa enipa wonom timi run central adwuma mu kɔ mo anim no enya fa ho edanfo nti akua hwɛ na one try sɛ wo kɔ akɔ ne nam journalism mu me pa chaw enya so mfa ma wonom eya wonom na aka sɛ nyeye. What about God? Onyame waka bia na onka bi nempo no sempo wo hu wahyase se anye ye wo maame ye bi amfa wo papa be ye wo nuanom nyina try ye enso amfa. It doesn't mean so so ko try ya enye ye. The first obi akwa ya wa faili no it doesn't mean say wo so kwa ya obe faili enso akwa kra ena suro beko kra ena bia mu kra po no semi free efie wese bu bia felu asenko anegu ho a Nyankopon wo ye hyebre sesafo ewie manyi Nyankopon sachira nada da bia me se perseverance se wunya ensi yo honhom ewo wo mu no eno na betimi aboa wo na nwenta so ama otimi akọ wanim and pay heed to what they are saying. Say what ma ka say we say nyeye ena we say mu de fie we say mu de yentimi nko yanim we mu de omu to kwan ye nyeye we say mu de omu kọ university ni bia nyeye we say mu de won mu nya adwuma papa bia ehya da nye ye de ye hiafo abusua ena wo so agepene ena wutimu wo say enya so ma wonsam na wo keka no ema babubu onsam no enhya wo so wo say nyeye so meme yebo asiama me say ebeye I will push forward. Efa woni baabi a medan fa woni gatamo a meda sesei efa woni ahokyere no ohia edondo ya ye bodi machi sesei se me nya nsi yo se mekomanim a mekomanim se wonya nsi yo si nkete se obeko wanim a you go forward eya wa adwene eni se wo ma wani asi awrade so da bia mekasa without God no bibia ni ho obeye beye enfa wonya nsa ne wonim de enante wa ablabom se wu ja wo bibia mu dia mo no asafo awrade na nka wo hwe no na wo so wo bo ho so e de akọ wanimu a ebeye ye dia ma da bia me se wono mom se yeye no ye se bompa ye se awrade e mu atamfo anyini nche
na wonhwe wo daachi nkunimdie mapa ekunimdie obotia ye rade ede ba bebo afa wo ba da won maka setete ne atwetwe ye kwan asemesi anase obentini we si ayi ono a we si anyi ono asa na Nyankopon be yi watafo entofo so be ma asem tiawa omemu ebepia bibi memu ebepia ye fiefie mu ebepia ye no enya ade a wonu akora mpo da bi wo ho a wo kɔ wani mu a wo pene so enti obebu wa bembat enti abemubuo no opese wo san baabi a wo kɔ no fi sɛ wo hu sɛ ne pa bi ewo anim wa wode pa na wo kɔ no wo yonko bi ahu sɛ ne ma pa bi wo sa be ma na wo kɔ hia no anaso oba na wo kɔ hia no ɛno nti wa hyɛda fensem wa hyɛda pempam nsɛm edi fra sa be ma na naso oba no sɛ be ya ɛne ne ho be fa pepepe na so hu aka sɛ ɛne ɛsɛ ne yɛ kan yɛ ne yɛ te sa mesrawo hwɛ sɛ wo hwɛ ne sɛ be boa nko ade a pem kɔ wanim na twe ne ma pabla de wɔse enye ye ne Nyankopɔn timi yiri pa ba kɔ pɛ ɛwɔ abusua mu ɛmo timi be sakyera ne mama ɛhyɛ abusua ne nyina ne monyam to fo so be ma medema no sima ka kyerɛ obi asɛ entia aka entia yɛse entia enkyɛnkyɛn asɛm no na emom hwɛ wanim tee kwantempɔn ne mo no wanim ɛna ne ma pada ɛne ma pa no ansa na bɛkɔ akɔfa no unsa bɛfa ho kyerɛ ɛne ayaka de mu ansa na no akyi no so no benya nkonim de abotire no ɛde abofo so be ma meda se pa ma me manu si ase no okay omna Samuel Oforisuo omenchia odi for Japan enwen bebe obi abechia no na menchia nana pramso hene nana bebe obi a keyedu bema somate se na no okopem so fie keyedu opem so dwuma a woye nyina no sebo nso kwache opem so mo che opem so abana baso akwaso konkwa ndi na me aduma keyedu minim se na wotwi obaba betu na nimutu okay ai ahema anwia ne omo no ayi nyina gas oven ya woye eno no de kosum manhia don so de boa santeman no nyamishira ti bibia keyedu obi a no wayade Nyankopon ya ne kase pa Oforisuo abambo Ghana hade so baby bia abambo ndi beba so medika ka cho se idu tembu amapim aduane awudie odressing mu akwantu awutuo efi awutim obro no ateso abambo na aka afra ho nyina do mebi a okopa oba bi kura na obi timbu abam o de onwene ho se ne ositi oba we na okopa no we chansia nyakasa achiro ofufuo so nyamni Ghana nkwana sa kasa na wo tinyame ampata ne apu abam eno ka ho bi na ama ene ya ware ne noma bi ware obi wo ho a abambo na ama ena nkokọ ya enka oba no wono ne right ayi enko betima hwe no enka bema no wono ne right ayi a enka oba ne betima ede na dwen ade aka bom ama sebi abrabo na koyie Oforisuo nya hyanhanya na eska wo de wode wadwen ko bu ye ne se we de ye de ne kwa ha be yi no ebia na nte saa enti de bia no abrabo a wo bo no wana montu a wutu no saa bambuo no de Oforisuo Ghana de afefale ho nyina de bia me kasa asem wo se abrofo bobo no mu lusu a no makoje omo supporters nanim no mo bo mo nsem ena anye yi a okine be yi but ene Ghana ha de yanka se ye dikre wo to na nyame ampata fia ofrim ye dikre odada ti wo ko fie bim efia de ko ha wade de a enko yi o efia na ko wale ampa o maka ma na ye adwuma aye bosom eda ye so eno na adidi ni pa bi adwen ma de sese wo ye de wonimu na ntimi mpie to da so te eda so te bebi otena Oforisuo obi nya wade abambuo nti wantima ntran ho ofiri wokoya na bema no one nete no ono so Nyankopon apagya no ofiri wokoya na oba na one nete na woto no ho se wo ye oba no so Nyankopon apagya no ni nyina ye nipa no abambuo enya akwala nkwa na ekanye mankwa na ekanye mema nkwa obia timbu nipa bem ewo Ghana no juma wudi no ai sene wako suku na obi a wako suku pa na ne de wo ton dokono na obi a wako suku pa enka nyi kwa se ba ne saa but kwa bi so aba but nka wo kan wanu tuma na wanko susu wase mo ankyere obi a
nka wo ko wanim nya ka che nti wo so no nam ne me akwa akodu baabi ene obaabi akasa word we sa menne wo de abo abrewa o ka word bi se ye mi hu yanka bra na wo be se me pe na me ka se wo so nam ne me no enne bra no okonkran ana okokuma se no hwe bra no na kupa pejja no ye mi hu yanka abambu ebuna bam obi kwose wo ba pe obi ni obi ko kasai kasa one ne ko kan no kasa efi nanum ba ye nti na bama buse no na kra dan enko kan ho asem biem enne we sujani waten ho ama ne madwa nyina sabe aka ne yam autu anamonwa ana sakasa na ma ofoso wutu akurafo na atu momonefo ye besre nipa bi ba wiase so no de o mabu nipa bam sa o wo ye ne hwe nya ye wono so wo bu nipa ba won so ni hui ofoso se drum be no obi no msa na oja ya pa minim se experience o mo a wono za monti ma wono obi no msa pa na one ne ko na de se ha ye o we de abeso de pa ne drum be na conference ke me da sa no man me de je de majayo ya pa ofoso iti nipa bi wane ni tifie one te brono so wawade a wunya ye no obeba bebu abam efi wo mu na akoye abrantie we densinkrani be ma we ebia ne densinkrani be ma ta ma hu no enne yakopon asesa na life ene wanya ne so ne de hwe akobu abam ama oba ne so agyan be ma ne so agyan edu time bi a yen kasa so yen su ye box me ofosu ye nam ye ne te akra ye kasa yi edu me bia odu ba bi obetimi kasa mo anhwe yi a de wo kwa kwa ne obegyan. My brother back of your US. Me can the first time awkward in a visa. I will a friend a British embassy. Omo dawson pa. And to obey if you no squawk watch and me quackwaje. Your dawson, but me say me quackwaje. What the vim bini GDA. Send it baby buina bamse o ne nipa dawson de on kwa bed na de amount. Or se me quackwaje and po koye nipa ba ba 20 no. Ono nipa 2 penny de mama o kan we. Edu maybe honma ampa o box you should say ade na wo hono wan kasa test say wote wono eboa wo na eboa wo de ade nti e na wo be ma wo nwua bia na wadanfo bia bebu abam e na yes ampadu nwum ye wo ayi friends ne nwum ya oyi akohoma ani okoko susu ho chere ne nadanfo se hwe mi kunu de say no bo say wonte da kuma se nyonko se no na ye nwum no mo de yes kuma se nyonko ampadu nwum no e kama se aya disua pa wako kachira no na mikunu se na was onso pa de na mikunu wotimi bo ama me di bitu susu se wonte dave be ma ba ya atem di die ne wasesa okay ofosu mi hwe kwabra nwum bi ne hwe suni ne hwe suni ana sebe okọ na hwe suni ne yire ho ofe ana de kokoo ne ne de na okokọ sra mu akurase ofosu okoko sra mu akurase no hwesuni ne yire na ne ho ofe no ho apeno yi ni card e de man no abrako a hwesuni ne ni kunu no oba ne kunu no wahu kura no ka tenza ya on frɛ no afa wo frɛ na Asem Mpe de okeka nsɛm kyerɛ na kakaka kyerɛ do no na ne kunu no ogya na kyiri de wakura na se senda be ma na ko suku na ho kyerɛ nti na okoten akurase agya wote koko enti wogya be ma no okɔ krokese mu no ekwo hye koko de ne de no okọ no che ne dan wo nyina me de cars ni ada se o yire wa brochire eto okọ hye ho wie na yire ni fra brochire bae okọ bie pon a na yire hye hwe me kunu o me ni me kunu na brefie ne me de ya me ring ni ye be obey na kan sinsemi sata ni kunu o jan koko na so wa bakrum se ono so ye full mechanic wa ye tam afi no de mlika panic no chew edu mebi hono ma mo man no ma bi ni anim kan nye nipa nko na bu nipa bam afafa de so timi bu nipa bam obi hu obi ka wodam obi hu obi fia ne papa atim anu nti no ne kru ni bi ento wagya ne ho edu mebi nye nipa nko na bu nipa bam ade afa so timi bu nipa bam du mebi abia wote no edu mebi wan kasa test of mind re nipa bi wona ne bo bratim se be ko yie wan kasa o mind nyankopɔ de adwen ma nipa bi wona ne de ho bɔ no se bi nipa we me de ne me ho bɔ no wo konkran me di na chi e be ko yie ampa so ko so e betima ko yie obi wo di na chi be bia wo de ne ko koku wan kasa yusu man na be de bia na e de obi na e bebu abam iti e be sre wo mu de wo mu ho
ye kan obi kura ye hu kura ye obi anyi wo mo ho ne du me be use mind the same be man na wo ne te no o ma wo ye okay won tu kwa kwa broche na dwuma sem ko na nso na num kasa wo de ma na de chance be ma ba kofa na wo sika na so cancer fo nkyerɛ na fe wanu ntia bambo de mesrɛ Oforisuo man fansia okay some people are waiting to see you fail. Others are waiting for you to quit. And nothing I make actual say. Sena wona wope wo fom bopo ahwe ase no. Ma on pai bo anye kese se urade emu omu nyinkyere na wo hu wo kankro. Asayo bampa dia. Wona wo kan ho nsem se fa ko a wo ye comfortable zone no wo be free ho no. Yakopon ebeyo kese pa 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello media me tungrana bringo nana one ba kuta Oboso bema yeah ana nyune metiara mabo abaso pa afutu samne de se me hwewie na ma hwe case ne kia me ni problem na asam kakra bi na me kan okay enkwan bi oga na ha de pa enkatenkwan na nkatenkwan be ye de na anwa betuma ba ni a enya nkate a eye nko an enkate a enye fra na abrabo betuma koso a enye futu kanko an ma abrabo koso omo ka se enye no eno ma wa hoden mo Oboso be ma nyame pa on the 7th of June me ware okay because bebre se enye na me pese me prove omo wrong say eye amana bro ma jere no mo chance so anu kwase hello Oforisuo Bema. Majua. Good evening. Majo so bapa. Let's say. Kama pa. Abe se mi gidi so nyame adom ho ye. Ne ho dene sa akwaban no. Ide nyame aso. Na Oforisuo ukonom club ekori akonfem a mutimi bet na radio so bekan tra finally ye. No baby okoye. Wona na okato na so okato da hwan. We say you no anasem. Ono ana so da na wan fan se du Hey, Asem. Oforisuo wa men come Asem so. Baby, I come Asem me. I always do what to please me. But enyewo. There many ya me hu beto me no. Eno mum e na wo se me ye. Enye de wo se nkan a no check no. Eno na me ye. There many ya me ni die no. And I was only focus because I never managed here. A bema maho so. In so Tintana say, Ubu my bemoa, mean non. Meaning the may permanent home. You my power with your bon time. And I will do my best. Oh, my brother, because Abrabona may bono. Member and come please see. The book listen, Yanka Family. Okay, hello. Oboso Bema. Yeah. Emoajo. Majo so buru pani pa udin baby afrefre. Obidini takini esreso. Okay. Mini aba ohenire wo ha o se metia no. Oda ma fitu ma futu ade bia mo de mare. No kwasem ni nya na maka no. Sa wo hwe edru ba bia ya ye nkuta hodie. Kebi ti niema. Sometimes no ye mando bebe na mo nto mutu ebu ya ben. Ne wi asra de ba ko no se wo ko wani mu a na ukusa ade a wo ye no enye bone na ye papa nko ade a ni ko ate mu bi a ben. Anu kwase. Ne siye na onye gidie se be ya. Ya manto bo to ncho so bi so amana yi. Nje ni mle nya mo ponchira mo ni mu ko se mo a mo de amaye. Isi a chia de to nyina. Okay, hello. Hello. Okay. Yay. Okay. Yay. Ayere. Really? Ayere. Lele. Ayere. Lele. Get them. Papa said, "We have to ha." Baby, I'm in no. And then for a center, and I'm second talking. I get it. They have to
Yes, sir. Number one, phone can wear there. And Quantabis and what temper. The Obama Pampo. And one is here, and who know that phone in Africa. In the Robin Tower, dear, or dear, but the dear, or Mammy Channel. Aba, I'm in general, I beg you for. The idea who you be at the park before me. Over the time you can say, the medium settlement, yea, Mihoyanka. So, think I'm saying, Mianka. Emma coming up, what the threat, and one of the effects, then take it. Another. You may say, you be at the park 1 year. And many people but okay, hello. And the Moyano at Damascene, Putuamudimaya. Okay, Wakazebi. Hello. hello, folks, Obama. Yeah. That's one Gaza Unia Bema, a kiss means should be quiet. Okay, Penny Yentiu. Folks, Mammy Chairman, Mammy Backer, Feno, Amma Danze, or in the Crown Blias, or more Jim. Okay. Folks, Penny Foster, ya can't put me a boy home madne. Now, you may more idea, call a bit of Oya Bonia, will you come with another jajo? As Nipper be out for so on, huh? If you are, see a kiss me, Nammy to say, wow, so folks, you know, to say no. Also now to say, maybe another maybe you'll be who send me to say, you also you know smart no, also be any more, one also to say, now, Master, say, my man for be passed, and I don't know, I kiss me, my cow. Okay, hello. Also, I'm sure. I'm sure when you Okay, hello. Hello, good evening. My Joe, mammy, would need baby a free. My name is Jennifer. I'm calling from Water. I like your motivational message. Okay. Okay. Thank you. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. So, it's a free number. Yammy Batchery. I'm a TV volume and call from the radio, no one in watching. Okay. Yet you. Mr. Joe, no future, no more, some more Canadian. Yako, sorry, Democratic with the message. Why are the Dia Mumpi could be the Dia Michi, and Sana, Mother. No, okay, yes, we are Damas, say, Mama Yankasangu, Namusumuti. Hello. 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 Baby, I'm free with the Katachi. Never told me then the champion, I'm free from place. Yentil. Then patrol, my program, Yamuye. Now, that's a make a found and say, the realities of life, and I'm more Hununa Moche. The issue platform where the catcher will be of your program, we say. So, who be there? This is how life is. And the Ubia fan is serious because the Yamadi drew any that's who from Nipan Semono and none among this at channel way at all air treachery. And this will be in Tinamoya Nasia on for an into form Obu Abrabono as a chere, Madame Aseba. Okay, hello. Hello, Baby, I'm free with you. Patrol, your friend Joel, because if Joe Casafree, eh? Adamomasi. Adas, Yentil. Adas. Yeah, Chia Penny Sebe, me. Why? Panico Sebe. My program since I'm a bar in Samen, the new radio free order. And opinion in free sports. Or my energy be simo. The minimum look in your mobile no mama. And lunch here no genius team and maybe as a sack we are blabum. Okay. A crepa. Rather than a team watch it. Team watch it, Pamaformus watch it. Once a Yamubekabia, your point, and can't count Panaris. Sabi, Namia Chomunia, somebody training a movement. Ababono Boko left, Uboko writer, a year, Yanko Shiramo. Now want to monk on them, no mammo, the Makuma Suprenam to Fanya Mamua, a Santamani Mebunona. Yes, we are that say hello. Hello. Baby, I'm free with you. But we free at TV. Yet you. But Mokano, no footage from
Kama pa. No. Yemo kana kama pa na me sia onwa samwa. Bia ohne yire nyina. Yo ne Bye. Hello. Osio. Yeah. Ina amoni Ajuma dase. Media ne don change kuma so social safety that be run about. Runabout no so pe na agina. Run about no so na gina. Obiri kwafo no che ne statue no esi ho. Obiri kwafo no che statue no so pante. Wa pagya ni tina hwewiem. Wa pagya ni tina hwewiem. Bodua ni kura no. Bodua ni sukura no. Ye nansan krobia sante kotoko hene santimawura wode sikadwa no pie ye ayi firi so eba ye no kwafo no che sikadwa no waso. Waso sikadwa no so hwaso. Santimati ase. No apinye bi no Santimai. Pia. Me papa na so na mi tia igina te edu da so na so. Ana obaya obatua pansa otomo ko was for the so different garage. God will teach you to learn about that. Any apostle. Na that's how we work in the poultry. If you are an the photo for picture, we be training na for na that to go to do. And no kwase. If you can but you and my say no my say. And number you. It's maybe an about to buy. I'm a demon, and I make a question. I have been careful for a few them. Now we give some fire from us. I'm sure we are that. Okay, Hello. Baby, I'm free with Dean. Like I'm a cafe free, that can go between Paso. The friend was a key. Okay. And I was a pa, the show Oforisuo, Mark and Momina, more dear. And I must say, no one says, yeah, but am I? What one come to the yeah. I'm telling you, I'm waiting something about it. We go up, but we let them be in Korea. It's just we are and I must say, now, we want to do the Amode, my uncle, for and come home. Come on, money for the my. Amen. Hello, good evening. My Joe, so mammy, baby, I'm free with Dean. Hello, Mamma, Cassafin, the main last year. And then you do the over. Our lemon over. Do I want to let the bar or your bar? Young father, you see the ground could do within some of our last that. So who's the one who not say? That's a little yeah, dear, yeah. No, say a mare. You can make jam the dada. Yeah, young Wally crown. But all flower is a few more Wally. I'm not so. That's how the Ghana may come as me. The far I can see the cry, Uncle to the tin sada. Into your damase, ever foot to a mother man. That means sham. No, bye. Okay, hello. What's Obama? Yeah. Majo so katechi. Oforisuo wadie nyina baba kope. Na kojo tuma si do na frame ke chi nkasa Africa so a. Ya kwakwaje wo Kalabulu Junction amame. Kalabulu Junction fo nyina ejo so. Oforisuo mama fa nko afman shiana ona mama ne papa butu o mutatie mpa. Eno jama ene ne va kwasi baswa. Do na frame ban oso de nchama mpa. Oforisuo ya meka nyina ne se ene na men kasa kase. The American man say, Women asem no for Namia asem for let us say KT ne Caswa. I no quasem pa. Hello. My volume no emra from Otianka. Hello, Oforisuo. Yeah, baby, I'm free with Dean. Your friend and I am Catherine Mansabore. Okay, yentio. Ofa, Yaminshira Mupa, neither be on crashes among the Mary. Ofa, at the good dear, Nipa to one way near Nava, and Nipa don't deny Yadiano. But one side say, oh, Yadiano, a yaw near any brinty. One you kunai, a boo of them. But none of it was what more kind, and let's say a big dear Yadia. Focus, make shed your wood be a wafa, a year, a that's not a year, why dear. And to Yaminshira Mupa, what's your model? Okay, hello. Hello, Liji Fosu. Yay. Fosu Pizarro ni Emerald Kinkers. Okay, Pizarro into you. Fosu Adaro, Manafa Kunya Suna, Machiami Yapani.
Ansuma Salia, who do not know IGP, where you know ECG, Fijas branch. Okay. All with the Duma. Now, also, make come as and Asem, you know, on to need what Cotonou was, so what did he patch here and catch you bowl? Just say, Nipa, the Timmy Catcher and the young say, we could hear brew, that's what the brew back is here. Now, in the Sika, I go wrong coach and Sana, a Quacudia. Oh, she said, not Jay and say, Senior could you have grown on an assassin. Now, what's the Kabi or deep Pierre Jumana or you know? So, Tina for Tupana with Pierre Bruno, that she will be a Sika and I say, we can't nobody be. Now, so we're Sasua and Yan be a bois. Now, we're next to be a say, so few say, I will say away, Abrabobia old bono, say a chef factor, Yame Peso, and I am that's a whole year. No, do one chef say, I dear old yellow, there be say, now one more near for the years. Now, why in a trillion when I'm on, or Tony Sua, be a good show. Of course, desire drinkers a crowd. No, okay. Hello, last caller. Hello. Maybe I'm free with Dean. But I make a surface of your son so. Okay, yes. Me too, program and some can be part Mamma on Yachipa. Now, I whatever brew Honoma and I'm for sale. And I do be a mano or moon tombos when you might be brew. Now, meet the program we my idea Panami Shram. Namon Coso and Tufo. Now, me give that Brahma whatever Regina with the Massy. Okay, ahana ya de wo frɛ no enyina ebesie enutino eduru baby a amanfo be kansam no o eye de ya bambuo no omde beba o nanso na nwumre yasema ye ka kiro nyina ne sɛ don't focus on them kokɔ wanim na de wo sɛ nyame ede mawo no wo de be mawo na watamfo enso ebehu nipa koropo twedi ampon wo de amawo ye yo tetetu ba fo ye bebɔ ye ntabam ena nwumre you be catch asanteman you will be chere asanteman enne enya asem ketu aka chere obi no obi so enka chere obi se enne de de bra no eche paw se wanti adwumade we bia wa ha ho papa orofo yekọ na yekọ computer so dwedi emra sisi a na ne de ba no ano hye ano nam papa. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaban ne nhaban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14. Brakasa powder. Eye aduane san ye dro. FD ahwehwe sankratu emu agiatum. Okay. Ya kwa yanim na ya kwa yanim no yanim ten. Na ye ko medical ka kire wiase nyina se asisi samapo menteme ho ase. Eno na ade beda so pa Asem Mpe Nipa. Ye boa wo. Ye boa papa. Asem Mpe Nipa ye wonofo a omanfo dodo na anoma no a eson. Enu ntino wo de wasem bedan ya
You be more good results. Na nyoma akonkai e dia ma. Me nua ba me mo akwa aba. Yeah. Empom te say. Boko. Your friend was saying. Efrem Rama. Rama free hin e baye. Free Kote. Kote. Wakosam ne say I say Asem Mpe Nipa yen ni otententu bafo yen ni betumi aboa wo. Yenti o. Be microphone kakra. Me sister Asem kakra bi na me aba say. Anya wa wasem na your sister Asem. Like me amasem. Na eduabo bi so na me aba say. Hey. Wona boy e ana sister na boy. Sister na boy. Ni asi abredu abonte. Sister na boy. Ada edan na duabo no baaye. Ma me mientie o. The entie duabo no baaye ne say busia kan say fa. Efie busia fie kakra bi na me maame ne ni nwanum nete. Ba me maame wonte ase bi to de ne dana ma Mr. Penny so dey on them ba fofia anto atame wo fa be dey ebe film ti o mo de dan ma me maame say onu so me desa dan na me maame wonte ase ntino o ka so de be ma ne ba be ma amane dey adem ti Mr. so ba o ka say like on pre obese ne ba dey e desa dan nti mama ka say ofanya baby ndade a ni kwa say opri bi ma oba te be yen sem bebre ama obo mama mi ji say sa dan na wan fa maniti eni kwa say obi na no ka say ne maami ana say ne baby no ti so obi na no a atoa eden enya no de bo mama mi ji eno no nkoda ni se bibia ye kama like o ma so wu bibia ma bibia etu etwa ti me fe mama ka say edan na oje eno ye say o ye ne den no say onye sika we den o le beto aso na me say oh me dey mate kakra bia ye den mo sika kakra o ye mate ni ba acha oh really yentio ti ma save kakra bia mate mi dey aye dan no na madam na bisio medwuma wi anya me bo na bisio medwuma wi na me dey beto free dan na ono na bedam ti mama so me ye prepare o ka che me say betima dadan ti me so ye prepare e ko fa carpenter ni e be se dan ye bibia ma dwen say me beto vanda kakra o ba de so unya vanda kakra bi wo say dia like betima no no wodua ni kakra anything no amafo be wo ase ama mentima de anya valanda no adenti no wantimi anye na osika nso a wa sho ne mabo am ho pa mafo keka honsem wacha se baby a me ya vanda no ebesi kwan amafo nya baby mfa ene no mentina ma ba mu kra bu se menye timijae ema be ye de me ho beso kakra ma me koto iron gate kakra disio se du se mesi mpuma ewo eyidan no e ba abontin Mr. no ha dwen kakra nti eyidan no ba abontin ti eyi eba abonten na aka efio se ejampoma o ti mi ko fa carpenter ni se we dey o mesili oho ne mam se de amanfo ani ede emba dem ana se ehwokre wa mu hu de wo ye ti mi ko fa carpenter ni ede eba o mi refio no me tie minister dia onje so nti carpenter ni chia no ede oje so o ma me papa ba sha ba yin free papa ba ko Timi chanu anje so carpenter ni chanu ono je so no ka se era wo kwan na me say oh puma na eda onu na mi be de na ka se era wo kwan minister okay to o ka se wo kwan na me say puma na eda onu me be ye ni me sili wonu se de me obi enwura na se shubi enye yin pese o no ye ka pese bi na fama ya ka no ga se be se ni mi mini empe dan bi anto ase me de me panto mpume bi de ento na me say oh ni kwa se we de o kasa e bi say me ma me opewasem a o ma odan ba ko endem enu ukunu eno mma de enti abusuan de ewo no say aleza me kasa se be say sa da we o mo da ma me se me de me dem kra na me enche adwuma na me be sua na me de ma say de afri sa da no te be yen se mebre oka na maka oka kasa bi maniti am say besin ni mini omo pe dan bi ento
say mani be ye me ka say bisu me ka chen say ukunu de bia oba dem o ebeda edem o mba eso beda dem o ba mma me nipa boni ni a no ka se keniafo ni nyina beda dynamite ka obi anu a ka obekọ dynamite na say intine me feel say me ma dwe na me dey be kan ba onu no feel say me ma dey me dina tem say ni kunu dey ebedi no dynamite intine wo so o feel say ni kunu be dey ebedi no e wo dynamite ti maka sa asem ne tia no o se ahye ana che se o ma me de dan ma o sister no ne ma wo dan nim na ni kunu so e ba ho e be ye dey ebe didi ebe hwe ne ma e wo fio aisho ti me ka sa no like one to ma see you o se me ma ka che ne se ni kunu be di no e wo dem wo nti me tumi ko fa be ma ebe tena dan ne mu so a anto so nyama yankumi no sa bubbo nso awodo nti ohumi a no se twete me se obekumi edani de ti se mujere de ehwie ansa na no ho aton me so me ye oba bu na mesi so a like me start ho gina ho so na o ewu obi wo ho de ese metia wudie se mema afurusa ni kai mu ani e wo bi nka bibia ankyere o Devi na wo obi wo ho yeah, SS time tin na sesi ade oni bi Devi se ne ka wo so do obi bada ni mu die ni asem besi o e je se o sister de yan junction ato so ye be mama o emesra wo da wa fitia se dada nim wa chafuna na me start se me ye hu process wada ho ama de achepen aha enenka akampuma na nanka ma ye complete nanka me de ana che se on na ho nyanda ho ka ani edua no start nya adwuma no di dua ba o ka se efie ni de ti se nipa ewu wo ho na sadia on won ti ase na so won twe kura ya asemu e koma asa no obo maami amane de ne waka e ba ne sai bo mi hu e ma me fe me maami e ka de si ni na e che no ti e che no no ma me fe me ka se me de me fa company fu anim e se ono no kan no wadidi na tem se enye ne maami no o sai didi papa tem se enye ne papa no wo da nti e me ye maami de company fu anim eni penifone ke kan ama penifone ka se omuntimi fama no e de enko nanim timi ncheska ti mo mu 7 million te se masama no 7 million e wo fa he kote empenifo be ya kote empenifan fufu ayi wo de kwa hemfie ahemfie eti nananom timi dani dua nana me kwae no na mo kobusa no se wabojia so mojia nti etoso miensa na ojitum se wabojia no nti ma nananom saman se onfa ojan wani kakra ni snap ebra ba okwae no onfa mabiem omokwa enne echina omokwa enne echina omokwa enne na chese dua no nane omundane aya semu ekoba sa no nananom omatuni so sa omusuma me be frɛ no onko ana sese watwi nani ebu wo ha okɔ ebu wo so omba no mun nani dua mun dani dua me kɔ so a me keka che wo se wo de ba odo dwa ne ba ode no ma ne bentimi ntwen tebu wo wutimi frɛ me ka se odo dwa na ba memra me ba nso so a mo se usta se onye iska ntimi ntwen okay usta se onye iska ye ntwen ye konye kopa mizu emfamfa ye minim ene 5G meza madika ka cho se dia den san ye no udi nsuo ye enye yie na mizu ene 5G meza ba ye no Catios marketing agency omo ene kofa ba omo de sansan we no drink we no ba ye no omanfo dodo na na atu agusuo eno nti no odofo fa ko a enipa ewo pi no wo hu nipa do so awo ba hododo pebigu fridge ni mu ate ebebo apa na apontuo ene ayuyo no abadintuo ni nyina adori ni nyina no se de meka no yenko pebi emfanyo na oche akokɔ nam ka ho a mizu ne 5G meza no ekopa dodo no a woto no kra kyerɛ sɛ wo de 7 nipa no ekɔ akiri na kyerɛ sɛ de tata so no enso edoso orofo kopebi to ne fa di udwuma manager Daniel ewo 21st ke ne kahwan overseas because supermarket ubenya mizu 5G meza wo ho abawa
ewo Anomanyi Post Office Yakotobi Mama Esther Atcom Royal Ventures Baptist University Mizo 5 Dimeza Ibenya Biato na Sachi Enterprise was afọ binchi woni VIP car park no edidi hwanimu orofo yenko ho ne Yakotobi kwa Quality Company Limited ewo Poemantemu East Region Ibenya Biato ewo ho sana KF Kinju Enterprise owo so ame woni ndom hotel no na edi hwanimu wuram na dia ko swame hono opamangwa brosani meho na KF Kinju Enterprise owo Mizo 5G meza yenko to bi ebeboa pa yetu kwan na yekope yedi aba yetu kwan akobroni krom yekone akosua de wodofo fancy kan koma kwanchen ni bia na kira wa ba say Asem Mpe Nipa fofusu bema munyimi sika mame wohwe buku ni mu a wo yetwa mo abeno edoso pa ye kira kwampa no faso ebeboa wo eno ne Express Group na anwumire orofo Express Group o se wodo bekobroni krom Canada US UK ehefa na apeso do kwa untumi fa wonko yenko na yemfa yenkrata semina na yesika semina enkonkoma Express Group na ene omfitia se emfaman hwebe no bosome miensa ne ninsia so no ona wo kro no ukopri yedi e de abrewa busua kosua de e de ababeboa busua no Accra Kumasi Tema East Legon takwa de sunyane tamale bibia ni ubehu Express Group ewo ho orofo emfa kwanche bia wo ne tie de ye ka no na osika ankodi nsensemme ewo yanom ensem 0249000448 0249000448 Express Group ne mano no yeko na ye no nkodi nkomo pa 3 Eba Center ni nupa wodi abadwa so no bi 3 Eco Capsules Coco Master yetu Coco na se efese obi bia da wodi ko ni nipadua mu kai hu se Coco no ebi wo so na duru ba bia mema na emobo pa duru ba bi na se uja onan ama moja firi mu ba o mema yo no ekofom Coco na betwa yo sa usisi eyo ya center boot no eya achia Coco ebema usisi na achia o udwade a honam eyo hene Coco no a odofo wani so ayo wisi nyina oposa wani na izonzon oye ankwankwa akura na ni ofiri wura mu ba kura na ye de Asem betro so agu wani mu ase ebi so na wontesa 3 Eco Capsules na mekanfo na me de amawo odofo kokwa duro bia manisa no onum bia wanhwa ntumi ko ba bia ene ese oyemu ye oya na uja onan ani wan kan ho kura bekum obetumi agu ho ani mu ase na so 3 Eco Capsules no de entesa onum bia obetumi akoba bia kolinaka ba daniel ba misi ba apidank yenko ni enko pe binto fantu Coco na se epomapamato yenko na ebetete agu 0546107107 0546107107 21st kene kese menkan cho se onukuto na sa siatika no he omafo dodo no na ebo ni din kire se siatika na enso osisi ya fa osiri moto ase ho no fa na kokuma kosu na sintrim ya de eno ne siatika no adure ye ba foforo na amafo se siatika no eye de nom da bi siatika no ene ya de no na 21st kene ene tu sa siatika ya de no ase ono nko a ne timi tu ase wo se menka che ona anwumere se ya de pibre bia de fru trimia no kosu na ase no obetu ase no de ama 21st babies no so obi ho awo abo yenko ho na oma woduro obetumi awo kama pa laboratory ne scan fidia wodo pi e wo 21st kene korofo yenko ne nkotu ya de ase Kumasi ya shawo versus wani Alpha Radio no na ben ho Council Quarters Court Junction wo boase Dome Market e won kran so nwane kraza tachiman wo se yemrai na yentu yade ase ewo 21st kene 0540311311 0540311311 wobo Herbal and Medical Research Center wobo wo frɛw wobo se me kan cho se research no eno na amani din ekon kai pa efri se wodoso no afefe eno na research no ehu ba bia yade no no de aduru aka abibiduro so na obo Herbal and Medical Research Center wodi etu yade ase yade bai na wode kwa wontumi entu ase emfa mo se yade bia fa bedano ebebo apa wode Herbal bitters no abadwa so woden usisi no ebekro saa na nam sa yade bia na eno so ebekro na yeduru ba bia se awode ne anem nsuo bi gineginem wono modern Herbal bitters ni bia ebetu ase na de amawo wode prekasa powder immune booster duro pa eso e de abadwa so a eboa na nkwamwa no akutia yade no ho etumi eyeden na anemia mojawie edrupa ene prekasa powder dofo yinkoto binto eye obo Herbal and Medical Research Center omo ene de abadwa so 0257472506 0257472506
2506 obone manano frɛ no ne eni nkombo Lawson beverages say the Lawson herbal mixture abadwa so Lawson local mixture abadwa so or the Durema capsules Durema bitters nso abadwa so na Durema bitters no na ege ne ho sekere me na ewo wiase afa na nyina ene kwasi broni krom se boss yede ko ani Ghana fo no agya tumpa na Durema bitters no aponto ne yiyo no nyina da yetumi de yo o ma mi wantimi hunu gare emfan conserve ho Durema bitters eno mbetwitwa na aba wo mu ani so na ne asa na o mo sa emema no so kura kire se hwe ahode ewu mu no ano dene ukompa so a utimi tede pa Durema bitters na mekanfo na media ma kopobi na twitwa bi na bubobi ba bi eton sa tu sanyina da opeso kotobi na utimi eton teso mfaso so a ekwanda form yemfre wo mu ewo emabu so 0242133577 0242133577 Durema bitters twitwa bi na bubobi na enyoma enkonkai emfa emau krede ya ko ne dia koyanim eyeduaba asemo kayi abusuan o onu ani sister o the tabuna to ne so se ne dan ya wa hai no also de bema bemu hono ne asem no abusuan fie okay aya asem kase pa na kayi obia so ewo ho kwan se abusuan fie kotenem na maame bra sanse oyo oba tantin wadi akire no na yemusa na nyoma ba ko mienu bi ayasem pa oba pa o ma me pa ni o se no kra me na me last ona last born se oyere hu ofa eduru ba bia uhu wase a watimu say yes okay Eti se de aduano de ekwa ahemfie ho no nyoma eso de kodane no onkonfanko okototo no mane de ba ontimi fanko onu ankase mu de bekono de somasoma ne mbase omfanko ahemfie ne tese bia omu mpenifo no asa aya agudie na opese o tese unua no de nani so hye kakra na nani so hye kakra ana like obia ekase like omu ade aha ono odi beka na ono so di besi ntino sana odi si obetwa entintem ho nyina no amanfo nim se sa na ote maame empom te sei mi adom bibia boko de oba pa ye fro sei acha me de yamankwa afiri hina baye kote dudu anu afra me anto na ye wo wanto maame ana papa me papa kujao kafra wate maame oba no adai die na asie ana saa na nani so ohye mpamocho saa na nani so ohye eda no edi kan me de maame babe ma so wonye da no nye akura yi kun saa na akura ne so wintimi enye me do so menti wo me wadu dwama brani mu kakra na kasa gu ma ka me wadu dwama enti akura no frɛ me no ka kire frɛ me no osma ba bia me da no ho ohye enti da na akura me so wonye me kwa akoye ne madem na me so wiska no se ame meti scan me de beye ete wo ma no sa frɛ me se ma da no meye no sister edidi matem when am so didi atem sese eno so ma me nye da no am so de ye ne meba enti o ma no sa frɛ me se ma me ko me ye da no wa bo mi dua am so abo dua sese wa ga ka kire o sisam eno se ha ma ka kire me sisa o se ye fanko anfi to ko ye no na mpanimfo ne so ntimi fa na no hunu ememeka nti jiso oye odi sika bas kasa ya 7 million na mbe de ko samano to de ko ne be wo mabona bo no mfa ne de enko wana eso ko pizu na ko pizu no mfa nko me so me wadu dwama be ma me wo mu papa so yale me kwa na mbe ya fre ma ne yese be ka asem no me furu ka na mba me ba be ne na mo se me kwa nyimfie ese wo ma wo ba ne mai o mfa yi ne mai na msako no asafre me e benanda ifiada no asafre mtimi kwa wasema yesi enya nka wonam na di asem wese
You know, Kotoy and Abuano Kotoy, see a pedi and a baby. Is he so say no Kotoy? I do a koto jaba. Ujaba. The woman so money, and I'm so you. With the entry. I did so that way. A couple swimming me, you know. I'm so there be with the end now. Mammy, a cobasa, no, so na, or your bad time, or now banono. Dear Sam, no, I said that did not transfer country. No, never penny. the Obudiano. Young cohort. A day. Said you sit no. Or papa friend of Fonso. Or no papa or friend of Fonso. I will never panic, Cassan. Teach you to man, no. Me papa, me mamma, some mammy, you. Some mammy, you. Me papa, ni mamma, Fina, papa, I pass on why you didn't was the tea, the American. Tea, me papa, and I'm so fair phone, mammy, and I'm dear for Mamma Bemman, a crown and Uncle Sabi. Mamma Obano Bobo Basabasana. Me no ane me bayi dia me some men to me wadu dwama Eduano. Oba pa wabo dua pen. me a obo me dua me obo me dua no na mfa anya asem eti me bayi die ba ya na me dia aka ho obo me dua ebe David busun ho amienu Oye da yo bodua. eda no aho eda na man fa mana anem no ene odi nam se me meka se ne ba no na ensu aso mesin kome O kasa oba no no ene wa bodua. Na me se me nsuro wo da me dem eda na me dem e manson no no amu na me wu mu nyina aguye amekọ me no papa ekoye adwuma no afada na Na chese kwa bi so kra ka dan no dem na ye anuafo nyina kra dan. Anuafo nyina dan. If you old da yes no. Ba cho Ba ko pe. Na de mate ni ba so koye no so. Ya no ofa ne ka ba bie. Ti ni ofa de no koye akodem. Eno so pese o jeka ho ana. Ne ba be ma ne medem. Na wo da he. Ya asem o. Dua no so ache. Dua na che. Ya asem kase pa o. Se ntena ho. Ani se ye de ba. Ma me akwa bi so oba no usuro no kakra na. Misuro no. Usuro no. Misuro no. Alentina wa wo ba so usuro no. Wo be ye me no. Wadidi watempen. Dia na ya odidi watem. Danu hu issue na. Na mene se ono opese edan mienu nyina wo je boss wana. Ebe ye yie sa. Efie no abusu efie. Me ma me fie. Me nana no kura na. Wode na ade wo kura wunne no. Abrawa no wunne no. Na chese kwa bi so kura no ke ye wo wajapade. Eno waje aboso bobo mudua. Me se dua no. Enyame fi se me dan na wo dem. Bega chense mini dawo efie ho. Wa se je asabu mdua. Wo se wo ni dawo fie ho. Mini dawo fie ho. Wo na japade ade agya no no so ni dawo fie ho. Ma me ntika obetumi atu no, utu na kebebo wo. Ope. Ka me pepa. Nti yentu no ma. Betumi atu na. Fi se ye wo de anya ne de. Dabi. Yentu no ma. Yentu no ma me. Yentu no so aba we so betu afiri ho mate ni be. Me de me metu afiri ho. Ono bra ne se de esi aye no. Abubani omu ye edi. Wontumi na. Ana mami we no de ese gi so tu because say what the tabona to no so. Say wan tu fie wa emwa no. Ko wontumi kofa be mama danim. Gi se ye mu ade dane dua nansa. Okay. Wo so nwa ba no de say. Kesewa. Ni din so de. Dodo no ani no kotesi ya friend say. Obia nim kesewa, obo kesewa obia nim no. Kesewa no. Onso ye kokko sa. Okay. Ya hwena production team no emfre kesewa mayen senti a wobobodua no. Wo abusuan ni na wo hye o mo ase di dua bo pese kunkum wo mo no. Ya asem waza. Wo dey attach ni kura ni say. Wa wini ma ba fetchira akoda ne so. O se de yi. Wa wini ma wo be kwa akọ fetchira akoda ne. Onso de beje. No okay. Kasewa memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so. Kasewa. Papa.
Empom te say. Dia kani uni Oforisuo Aboagye ene kasa wo Sompa TV. Efia eya busu efia sabre wotimu no. Wan kasa wo busuafo dia. Ana se wo nananom ene de ma wo. Ana se dan na ye o maame edia. Oko. Hello? Hello? Oko. Maame kase wa. Papa. Wa bapa. Aja. Masem nyina ne se unua do ye mate no. Ewurama. Ena wode wasem bia bedan se eduabo a wo bonu fie ho no obeku nipa. Na said the eduabo no sikoba ye no de wakire ne diem. Maami anwumre adenti ena wankasa nwua oni ne fu yafunu baako obonu dua kunu. Ewa chementi dia ukani yo papa. Onteme de ne yie. Fe masem nitie. Menese ewurama so onwua no. Meni marama ko na ukanu ba cha na hwane. Unima urama unwia bia ne urama. Ba cha hwane. Oforisuo Aboagye Sompa TV me no na ekasa no. Ba cha mitie papa. Unima urama o ma me ka akire no. Me ba cha meni mo bisa na nya me nua na me pa cha. Oba pa na da no aboni dua. Papa na ba cha obusa na de oyeye. Yese eye edan bi hu akasa metie ne side of ena me so tie wo se ade be ne siye ama atwene ana sache jamase a wo ankasa ma me ka akire wa boni dua wo da ho. Na ba cha wa kire ma kire. Wa kire ma kire me. Me ba cha o kire mu se. Ka wo de o kire mu kire no ewiase manyina etie ti wo ka wo de a ne ehu ne apa asem ne poma sibre. What's the main comedy? De see ya ma oboni dua. Martin, e ba cho. Me wo fane ofadua. Ana papa no busu afie. Ana papa ne de dan ma me se menya ma me ma no. Na wo munem. Te ba cho e dan ni mu no. Ana me to ya to ne ma egu dan ni. Nti atoto ne ma ni nyina egu dan ni. Yes sir, e wura ma ne maame. E dia dance ye say. Ya toto ne ma de egu dan ni. Ya toto ne ma de egu dan ni mu a. Na maame na be bo be promo say. E dan na yesi menya ma akora, menya ma me ma ne nem no. Won prima menya dan ni ma enkola ne nem. Ana bi busa ne say adanti. Ana wo so obeya ma ne badem. Ana mse wo de dan ni ma no. Wo se de bi na mse na se afa dan na wo. Ana ye de maame. Na ade na wo de ade ma me a. Wo pese obeche ade ne fi me nsam. Na ka kire me say, wo pese e dan no. Wo be ye e ma wo ba. E di enti. Ana wo se obeye ama ne ba. Papa e dan ya tomu bibia wie gutan. Abo ceiling. Maame ne fe che ka che me wo fadua se e dan no. Wo be ye. Maame ne ntimi aka no kura nche wo fadua. Yehu ya so obudan no. Ana me fe me wo fa ne bo amane so wo fa. Maame ne budan na bre ya bo ceiling no se maame ja dan ne buo. Wo kan tre kan ko. Maame ne so won ti ase. Maame ne budan no. Dan ne dan ne. Ani dan ni wie ya wo bia waja ha ura ha ana ko fo ka kire me ana msenye hwe me chachire ana me ja dan ti ana ekwan na omuja to ya na wo fa ehu ha ana ya bram no suko no mana wo kana asem ni be jama ni ka kire me de se me yi wo ba na se me se be sa bram ni bi ma de se me to main gate ma to ke main gate ma e moja begu ana mse sa e moja begu di amate na me de me ni to me say me de me sabara ka no wa ko ye case etia me etime de waka na sa kire me a mate e be wo de be si wo wura mu a wono ne se ne nwia ne me wono ne se ne nwia ko be twia ne akola no me ne nya no ni me papa nko akola ne timi bia na ka kire me say wo mu de wo ni mo ye ni pensia etime ko pere ma me na me ko pere me papa ana me se ma me mo ni pensia na bia mo ka kire me nti na afira ba be pere me ho na ma ka kire obi say
me ko papa ana ko pe maame etimi de me ka no wo mo ho I was any pension away mo ho obu wa ye kontonkro so ko de no ba amansan e wo ye ba bi digina etimi de me o pe nya me pe onya carpenter na wo go sa united the man no okache carpenter ni te kwa ya tem se ya na ka baba wo be di a kire me se ma fo am ha ka mu wo sem sei ano be so ko no ma be chapani mu anim e di me ma tem kire carpenter ni wona ne bae Enti aduabo bi ko so saa. Aduabo bi ko so. Wakati no. Na ka mpese busa kese wa ase ne maame wai. Na ede no ku firi o. Eti omna samu. You are calling is currently switched off. Please try later. Kwa ku adum no. Stop. Kese wa phone wa. Wadum no. Ana network. Bi ana network. Enti men kase wadum. Okay, yeah, send the voice wa yemo. Okay. Watch me asem kodi ni hono. Okay. E wa himfie hono. No okay, yemo the voice no. Okay. Na o ba o de no so mo ye mo to ho na mo but ni mi ana sai na da on be so be ba ama mo aye mo ade no na asumdwe aba na eja me se me bisa sa ya no pressa be di mo ni mo amfa o ma aba be shafe yinya so ma no mo ne ba ya shemna ni mudia amanya gan any snap gan na ko fa ba ni gan chefwa and se ni to on san fan kon ko jo ko mo no ko e no se si ba ko ndi si na friend no nti o tra ya man na ko se ba ko no mpe na mba no ko e no na o tene so ye ya CV e no ba no se no last Friday e no ba no se ko e we and we say that was Saturday where I came and Sunday one farmer getting that Monday the first and second on. Nti yende nimbe eno amudi oba e so de baba na mi ni hono nti ala point wa ko father so they are buying na me admit na na so ne betu na so mi ndi nti a omo sa de aba e hono no mo so mo fre necessary na kwa ya na dance no nyese ayo na da o ya ma no o me o ma mi de wa mo ba o ni Sunday ni e ko that ni e ko program on be to an kwa la ko ka cho mi de e ko program de na ni e ko program na yi na ya ma na ka ta ma ka cho esi nyese na na mo nse e mu yi na mo ye e bu sia ba ko na mo a ba di e ye taxi ye bo mo busa pe ni kwa ma no ti ke mo ko yi e na so oba oba shed ni ni di ntia o mo ta di aba onu no se na enyo mo plan na odaro ma no mo bo mo so bo ayi ni mia no na na so mo to sa friend na ta ono na da mo ni mia na da nya mo plan na o se amani nya di ni pa ni nya o mani ika ka wa ba be se na o ti ni so wa ba be so ba ni sha eno be se so tra wa nto wa hanu mu bi di si ne gwen ka ka cho ya sisi nti ya se no se eno na de se ama ni eno man de ina maya when you be kwa san to the mouse and I treat you your west no so ma ana da you know ya mo di aba nti ke na na mo de ba no kan ko mo fe bi da so akuri ana se ma no ma so di aba. Okay, kote nananom asem kodi wom ho no na omso adane no asem obodua no busumi mienu ebeba ekoba ne sa yebetumi adane no kote ana se gese yede ko na afrie ho ewo ashtan wana no na asem foforo na afrie ode se ba oteme ka memwadwo. Hello. Yebesa akon ho a yenye na free de gina so na free e be mo adwo eburu meje so bibia boko de Aboagye obo ba sase de nkwa che na muso dia ka ni ikurekurem na nanom adawroma omo boye ho ban
na free ye mebusa se duabo yesi abra wa santimem na so so da bia de bechi biada no ya wunti no amanfo guso ebodua na no saa no ye be ne den da seburu da wasi ni da tifu ni nasi yampa yura bread yabo sanse diabo ediewu na ediewu yeni amu bibli nya akro no bo omunya apo so bo krono ni koso apo koso ode ko police station konabra ode ne fasa bi nana no bi no ahimfia konabra nti bia bode gina o ma anyafo ne esikafo nyina lawyer na judges na kyerese wo hwem pa dia na aduabo no enya de se betimi atwam o Enforce Trumana, seven friend as a Trumana, so then young training in the Nananti sesia no ababawa bi enene maame asem ya yeteso na anwumire no abusuafie na omunua baako ye fa ne kesewa daya ne maame ewo ne manyina nso no wo mu no ababawa na gidan na boso edan baako a eda ho ni nwia ne ka akire omunyina ka akire so ekodam no opese oje ede manema eno na ho akasa wodi abɔ ni nwia ketewa yi edua empo o maame no kura nso wabɔ ni dua se ofre ne se ne ba no no a eno so pan na sa edua bɔ we no edi ba busumi mienu kwa ba ne befa so wa be dane no emi sese dia bosi kuma mi se bi afantima mu ha wo wura ni wura ne wura santen na krono so ha wo nipa bi matoto ano ebi ye brepon ebi ye dikrofo nti emra onye bi ahye emra wo krom ma modua obodua ba di usei ti se obodua na nantwie na won na gi wa eno ntre se dua na obo ye no ne ye gi nantwie adane amaninya ne wonya na akọ ne ye gi uti da dua wi afi ya tro kwan se ko ha se na ko da ne bia na sebi friend you san kwan for say ofanu masin tu ya ofasi ni ade ma me ma wo ha na ye de dan ma me niama abra ma me ma mo ade de se enye ye ma ni nye ye sa nananti sesia no nanano matra konwa ewo kote se de wo kan se se enwoma ye gye ababa we no na chese ye jo nantwie kura no a ya asotwe bi ene ye twem wo nemom se ya wonua bi gina nchen a wo mo bia bi noki na chese gese bi a ye dane dua no ewo kotokofie nana wodwan a omo gye no kote no o se kade otua dua tua beben ye se odwa ba bi no akoto de koma wo mo saa no ebetumi aboa da bi sebi producer me ana me tuni gamba me fere takwa di bian o munwa no ni susha wo de koya amamre ni amane dia ensuani basa be ma dia bona ko so sanse bian o koto no 1005 now de wo nyama na de ko de dia go dia no 1005 now ko ni wato no se bi 3000 na 4000 o ti so bi bodu akura we si so so twem na free sesie no ababa wan bodua ne kura wiye no wasade atato se so obi anim na wo fa akiri ko dane a eno so pan na saa de no ababa wan aye no ye betuma dane dua no wa abra ababa wan ni ho ana se gese ababa wan ho obi enu an yonko ni nsu ana boso sabi yan kura nyame de amaya okasa ayete obone ni kira ayete yan fansu ni aboso ni agro untimi nkase mabodua asiso stamp so wa be free machi wokra wa yesa no same na free and na metima madua na che wa nkasa panta untimi modua mfa stamp asiso sanse enyo obi a ofane nsu enyo obi a papa nsu na chese ne stamp na nya adwuma tinana situation we no ya ba ne dai ebetumi adane dua na free ho say ya ye urade tumi no ama ye hu se na no frɛ boso kro na oba nko a wuda ne hwe na
na baba wano said yesi omua de sifa no said ye ne maame ni nwia no e ka no omso omua de wo ye ya no abodua na say ye dane dua no a wontumi nsan emfa akire enkobo biem penfosi wonye onfanye wa wontumi nkase onye menyin se matum nsakra afre na ya twe nsafre na wo maaye atesem so yemfa monkuru enti mutum nsafre no na wama na jana na mutum nsafre na wama abosun ne nsurum kura nim se waye niemo wosem enti kwan a wo pebia utim de ne faso nana eduru baabi a asem bi ni adanse akora yetwa bi ya adanse ye ni ababa wa etwetwe nkomo sesi yi no kasa wo kasa no metiefo ni mahwefo nyina akora ne bedi adanse se kwa bi so no ababa wa no omu ade enti edikan so ka bibi sesi ase yemfanye wa onkase onye yemfani wa onkase onye sebi the American said me am tie they say me fan cancer. Okay. Na we dia wadawroma yanya we dia na ne afutu be na ade be ma wiase ma nyina na Ghana de hye asanteman fo. Me da se em say yenuanom Ghana for money member. Egum say Ghana ni woni pa say ade ye kokko o say chunchun. Ade ye kobre o say nkrawo ekobasa amani pa bi ani bere ema ne kobodua nti se pese bia bo tu firi man mu dia yen ka no krentre ye ho se oso wo mo maso sei na wanya na ma ni se wo mia na ugina otoso ne mo maso a wo nya nam na dia bono ya na nipa bebe nim di dia botimi ye dia bon nye di obi na frado a wa fon ana se bi ne efra e bi yedam yenu biblia be mu omo bi e bia bodam be mu bi na wotwa eyedam be mu pass ten ni ko be 45 na waku o mo na driver nya de na driver no order enya driver obi adi obi nyambo obi adi obi sika wa ko ni bia bre na so se de mo amoka se yankopon osuma yona wanko no se ni peti ko do no ya na ko butu no sa na mo so ba ko ofun obi na free e konkre na bia bonta na so say na niwa ombe wutu basis ni nyina nti mesem men ye nyina ye nya de etene na yamfa yese yankosan obi na bia boso nye na asisie no ya doso Ghana man mo sabi ye nnuanu bi dum kanokre nkura ni mpefo bi dum kanokre woni mpa fa ye tutu o se kokko e ba sa de ni brebeba nti se ye di no kura ma ye ko ni ye ho de bia bo nso betwa ya nya nsa de ebe ya ebe du okay na free ye de abansem bam oba na ya tuwa ko sem bosome ye wura masa atumi ne dia ene ni obi eso so obodu ya process okay na free anwumre wadaroma ye beda ase so me da mase da tifo nyina ase okay ye ne nana afrie na etwetwe nkomo no na free ewo Ashtown si akadua bo Asem Pa dia onimde nananom amane tumi ode dane edua ya asem o omna samoa for sure be ma me da se enche tifo ne ahwefo won semia ene abeto ye ni mu aye bebe obon for sure me gidi ye se ya free enua ba no enua ba no kwa be so no ye babo na ba so woni yakasa me da me hu no am se ne phone no anu an kate ne no o kasa obi o fro obi ne bia mate se so no kura wo frefrem se wan kasa nwie intiminim se bia mo betie ne kasa na ansa na nka abamu I don't know na ye hu ono so kasa na ensi ko so sensem no mami ne ne bai o maba ka mo de ono ba ma o ba ye friend ono so ka bibi se dan no ni wo fa bi de ma no na aniwa mansan ya nka ofashe ni ade obi ka eche sante ema nipa ehu sebe ne bo apaye ne ntotoye ne ya cheche ne obi ehun ofo so say frɛ mami ono so ka we ka sichi we ka wo ɛdan na ka se de ne danse wo mpacha mami meboa de ne danse wo ye hwemu a mami ba fie wansa na nkolai omo ba
ɛwɔ kwan bi so na mmom adeɛ bi bɛdi obi wɔ a nipa ne timi yɛ real ana otimi de nano kasa sɛ mini wa akosua bi a ɔsompa a ɔsom minti ɛdan fa ɛna akɔwie sɛ maame nso ɛna ma ne bɛyɛ a ɔte authority sɛ ɔno nso ɛdan no sɛ bi ne ɔna ne nua bɛɛ ma dan te wonkom ɛno na akɔwie sɛ anuafoɔ emienu na akɔyɛ ɔmo ntam nsɛm basaa aduaba bam ofo so mse ma oba na ba okay kes bibi aboko papa na me ado me fone dum ye kafra na wa nugu asem so kan yenti o papa ana ma mi wote woni ede dan ma mi wodi adanse ede dan ma me why ede dan ma wo ya wura ma ne ma no mene se why ede dan ma o ya no wa fa na wodi papa na agye no na che se eye o ma mi nua be ma no na fe no kwa akutua wodi papa na de mene se de odeda ne ma wo no eye o ma mi nua be ma no ai woni di papa de yo yenti o na kra ya se ka da wodi be ma ha ne ya mpene ani ya mpene na fa da na ma ha ma me no di adan ta da ne de ma me sili abo bibia na ma mi edi ni man kutu awe machi ababa me punu abaga chon se dan mi tumu ta obabu ani ana mo se dan obabu ani be abonti anya ne dia kwa kudu de dan na ma ye se yenye man kola ne nem edi mi da me frem kwa kudu ma kutu antu ache kwa kudu ya akuku dan ne ba mo so no obu dan na me frɛ papa na odi dan ne mai na wo se ma mi ja dan ne bu papa e ka kire ma mi ka na se ye so obabu obu dan no waja ha ana ipa kwa obi ahwa obi sha ana ya bi sasa na tie die ntimi nya fia se me kwan na nti ya bebram no ana ya bebram no ya bebram no ma mi si wo je dan na ye no na wo twe dia ma ne ba dem e dan di 1 year ma mi ntimi ama ye dan afi no ne ba ye e ba ye dan eja akura ne ba ye dan na ana mo ga se ma ne ofa dua na atumi fu se me nya bi ya me jai na mo me fama de o se mo fa ntu fia wo fa ntu abontene ana ma mi akura me ka che papa na akura ba ya na ka che me se me ti me shamra mana na se me enfuma na wa begu no se me sa bram ne bie mo dia this am to main gate this am emoja begu ana se sa na wo ko sai ana me mo ba ya die na me de me fa me san kan no moja bia begu e se na ba ma ne esu me fa me san kan enya wo hwe o se enya wo suro wura da ma carpenter ni woni ne wura da ka carpenter ni te kwasi asem se ya o ani mi sem se onu go pele ma me mo go pele ni ya ye na munsia ye de obi ani msie na munsia wo to na ni bere ye nti won koso na ni ya de ya akore ni masa na me ka kire we papa akore ni masa na me ka kire we ye de wo to na ni bere ye won koso ani bere nti won koso na ho ya wo de ti wo ani asem de ja because me kan nyansa papa waso pa me ama se de wono anka se wo pe obi na no a me ye simifu abetutu ni be na me kunu solia wo se sini chance kwatele no abedi mo ma me de mo wi ana kokko o ka kire wo sesei akura ba ya no ka kire me se me ye simifu ba tutu ni ba ma jo ma me de ya boso me kunu solia wo sini chance no abedi mi wo ma me de mo wi ana kokko ana se ma mo se de ai kabi na mente papa wo se si so me ka kire wi ya ana mso waya tie wo kula wo be ka tum ya tere me twonya me so wo me fa wo ho cho de bia na me so atade ye so fi mu fia be hye ma me ka se wei wo be hye na atade no na wo kire mu sei na boni tua etu aboni dua ana ba boni tua wo bo no sei baba na so be sama na me che ma kire wo eti me bo wi a na wo so be sama na me che ma kire na nya za butane ala me fie suo e bo ni tua e bo ni tua wi e wo de me ko kuro na ye te so no e ye ko te na he fie e ti kira ye frasa mo wa he fie ngo po ya do na bo ni bi anka ni eti mi sole a ye frasa mo wa he fie na ya ka a he fie wo ene se mi wo di afre me no na o ma me so se waboni dua e yampa fire o ma me what's my name waso waboni dua na me so baba mo ma me na mabobi dia no na me ewu eda na otim no ye hwan dia woni dan won si dan o yibia ma me
Ajana mi bitim no won see dan wo yida yama me. Me say. Maame kase wai. Kasie. Eda na wotim no ye hwan dia. Me say maame ne say wacha me dan. Sane so busa so wacha me dan. Na hwan na de ma wo. Wana maame no wacha me dan. Yes da eda ya wotim kura no mu ne ye wo woto ye. Ana papa mi busa so maame no so wacha me dan ana. Na hwan na de sa da na ma wo a wotim yi. Wacha me dan. So see dan wacha me dan. Na just say sa da no hwan na de ma wo hwan na de che wo. Me ana na me tie me na na tie maame no. Me na champion do say ana me na say if you no first no wata me abefem sa amiri e ti bi se ni maame ana menya papa ana menya nya ku sama na me ba radio no so say dia nsem wo ka kire me maame wa ti radio no so busan say dia nsem wo ka kire me mana busa wa maame o kan de na kire wo ba no nkire no eda me so obetum oni dai you are not den na tena obe free danim what's that? Branimu. What? Mommy, what's that? Me say that. Me so betum. Me busa what's that? You man no. Ella me busa what's that? Me so betum. Wo betum. Me busa what's that? Now what's that? Eda no dia. What's that? Uso be betum. What's that? No tra hoy. Did me da se. Me ma se da wala sa what's anyone. What's up? What me that show, man? I was so so no. Anyone there? Mommy, what's it I? What's it I? Ani to ani mo fa kunsa ma me ofa ni tufu dan ama ko wo ne ire eden ti e mo wa se owu ya aso o predi amane man nya ka se ye me so yes ade na what snatch that to so ban family fine you be just say dem lati wo ka ta kwa ka me say kire me wo ka to ban so ban family fine fi ko da maneka bitum so when you pass what to me free what's it I what's it I the only for the brother mo only for the brother and the only for the brother what's it I ka to what's it I I don't that no say dia I say get somebody won ka so mo dia what's it I what are you don't time you don't want time coming back what's it coming go down what's it coming go down the see phone and also phone would you know anyone no get over to man ba kwai na kusa kwanza kwa ndio kacha mambo dia sasa get a wuchre wo ba ne me say come ka wo ma ko mame ka se wa papa mame muso asem ba ko mame muso asem ba ko hwan ena masa abre wako frifie wa wanya dan mu ada no me say hwan na nam no so e ma wako frifie ho a ne wanya dan no edamu wo se wana ede enam hwan so na wako frifie ho wo se na hwan so wako frifie ho papa me no ka se bua se me ma me awu e papa ba so de me penya won ti asia ma me awu na abedika awu se me ni ma me na abedika awu wo na ni awu wo ben where you what to be you sweet for what me as to ma what be you what na wo what na go ta yi sie na sie ko ko me na ta radio so na go no go yo dey what na go radio me na dey mame me na dey you me na dey okuna jimi sempampa okunu kura jimi che no wotimi ka sa chere ano no chimi ono ma no okuna mo chimi okura jimi kura che chelipa akwet me ka so se chelipa akwet me ka so se chelipa what you say dey tu mo ta dey kasi wai na obi aketoa no o ka kire o se o ye tutu ni ampa kasi wa onwia no o ka kire o se o ye tutu ni o ka kire no na ka se mu de ma kan kire se bi o tutu ni na sisi e bi se me obi a microphone dem pa men ka se o ye tutu ni o kasi wai kasi wai men ka se o ye tutu ni o me se me ma me on pe wa se ma ka o ma o dan ende enu ukun enu ma e me that adan ni
Me man kasa se we tutu ni o. Me body o. Me ni de obetima yet me body. Me body. De obodi ni so beba. De obodi no obeba. Menchompo. Asem na me catch or menchompo. Me oba ni bi anam se worry me na me so me sa twempenti me catch or say we tutu ni ana so we say. Baifua ope na mari nya me bane na mo wa papai no me da se wo mo ya me do wo ma se obi asudi mi nasa ya ya msa ma ede makoba kura no ana wo bisa ho wo chi mi ndan so no me da se wo da wa ka wa se okay mayina film me ho afo anwumire yo ma me oba pa no oba pa ni no wa na achem no wo no ni papa wai oba pa firi empem ma me brabra ni mu oba pa firi empem ya against man pomprem your friend no say oda so ho ma me wo ba no wa horo dodo o mate ni nyina me party fo acho sremu ana ya mfra baba we se omidi ne maame atem sa na eduru babia ya semu omra samwa no for so kra de esa opacho bate ye pe asem no obi asuban enahwe ese usuban de obeko wa ho fe de obeko usuban de obeba ma memeba sese no ababa we ne kasa first no obi anim sesa no ma obeba chisa na dedika no for so ma mfa ncha kase ma na hefa kote mebo na no ma chankunwa omo ho ma me address sa assembly se utie nkoma ekoso o kira na asem na ekoso ye obia ho a na wade yira ope asem ne baaye no se bempe ababa wa baaye onye mfomso awokwa ebesu ye besa nananom na kutenye bebia obia no ye chiawo mo amutia mo kwa akoka no esremu munti asem ne yipa obia de yira ope se utie ababa we enoma ekoso ofie wa duabona o mo kanu ese yade o ni mumu no ne ye kan se chewe se umusa ya ne na free ka se so bi mfa bibi nye wa but sise de ye hu ne ekoso ofoso ababa wo ye ne ka sei o kan se mbi se ne maame ewu ne se maame kroto wo bona wutunti maame kura no se bi mpresa maame busa ne kwahye so no na wo na maame ka sa ne de a ne se ne maame kura wu kura nkope ana wadi ka kunu kura dada munye hwe ne pa ewiase enoma bi wona sa baba o so bi tie na se na danfo no a on kan chen sa ade a ne waye ne no ensema waka no eno na men se me jeja ana obi nini kura na ebe hu de wo pa kire edana sema ye kana se abusuada wo fi a sabe president nkura na wo mo so wo papa akura bi so no wo nkura ne papa ene se ha dan ma nkura ne dem nya busua fie sabe president se baby akoko ba tangira ho na ne bagina oba ye dan na wo demu no se wo ma o na se ye dai o mada bansan kwaji dan foforo bia ho ya wutumra o kekan sam se wo fa no do odi na so pa do odi ade no e na de dan ma no me boa pa do odi ade so ho se papa no kwa na de dan ma wo oba yi a nya ne kwa so no no wo kwa busua fi a e da ho kakaka obi ada ne de ano te drum bia obekom se wo 5 wa ono ma 5 e na da odim ebi beda wa akoda ya otie se be ono so ya busua unya no se dan ya wo jama wo me dachi bia ne se omo so wo a ana se omo ware a omo yire ne mo de ana asante asem ne yeka asante se wo kofu yo ba na kwa bonten na be ma ne wo wo a
bɛma na ɛsɛ wɔpɛ dan ɛma ne ma ne dam na wonwa yɛ ɔte ani kwa sɛ ɔno no sɛbe ɔkwada abɔnten na nɔɔma bi wɔ fie hɔ a ɛntwa yie ɔbɛyɛ sɛbe mpɛ wɔda ne gyata na wɔ fie hɔ obi nka dasɛm deɛ ɛkɔ soɔ yi wotumi gyina ha fidi kɛseɛ so di wo maame atɛm no madaroma deɛ ɛkɔ so sɛsie no yɛne nana kyame kasae baanhwe ya na ɛkɔwie sɛ asɛm no ɔmfe na ɛyɛ dɛn na akoda atwa ho ɛde aba ha ababaawa deɛ ɛkɔ so no menim sɛ mo nana koraa no moapɛ na kyɛ mofrɛ no a adeɛ kyerɛ sei odwa koraa wɔde brɛ mo koraa no hɔ koraa no sɛbi ɛnyɛ ni so obu mu sɛn ana mo adaroma mo ntie ne yie paa obu mu sɛn ma me ba nyabotrɛ wode nyabotrɛ ma me wai yɛbusa na frie yɛwɔ noma bi wɔ hɔ no mu a wokora sɛbe wokɔ sɛbe nananom ahemfie na sɛ sɛbe yɛgbɔ kaa odwan a wode bɛtua wo nsa no akɔ anaa deɛ wode bɛkɔ no yɛtumi pam wobu yɛ sɛn ɛwɔ kwan bi so nananom yɛhwɛ a deɛ akoda yiyɛ a wɔtwa ne maame anoyi menyi ni sɛ obi a wɔte fie biara sɛbe maame yɛ ɔte akora wɔnyɛ kora no a wotumi gyina ka sɛ me maame awu na wofiri duam na ɛbaa yɛ a wote fie hɔ obi antimi nka n'asɛm obi a wayɛ gyatanaa na ɔte fie hɔ ɛna ɔde dua ɛna agye ne ho sɛkyɛmɛ na wɔ fie hɔ nti woyɛ a mɛbɔ wo ababaawa wɔ se wanka ne saa ɛkwan bi so nananom bɛdi asɛm no wanka ne saa yɛn sɔpɔto no nso ba nananom kɔdi asɛm no emu deɛ ɛkɔ soɔ no maame wobɛkyɛ na wo so yɛbusa sɛ wɔbobɔ nnua wantimi anka sɛ wo so wɔbɔ odua pɛn ansa na yɛdo so wana woka ofo so yɛanhwɛ yɛ saa ɔbaa wei ɛbɛkɔ akɔwie ne ma so ama wahye fiefoɔ nyinaa ase na fie no abɛyɛ ne deɛ saa na mehu no wɔpɛ sɛ fie no wɔhye wɔ mu nyinaa ase na wɔtaataa wɔ mu na fie hɔ no obi ansi fie no wɔfa bata prapɔ nya bɔnyanka kokɔ kɔmotam sɛbe so wɔware so wɔ kunu Mr. Obama ware saa obey ene ne nkasa saa mre obi ntage ne kru ne maye se ei oma wo de so kwa wana wudi ho ago obegya kwa mo akọ what times bi o mayo wo se saa na aka je ne mehye watade atade ne efunu atade ne wo kan wo mehye watade o what times o ei wo ba asese ukobutu edan twodon bim na se urade bonifa che se urade asema meka na fidi kese so yi na minim se bia sompa ekọ akira na se eye somo ayi bisa FM station eye fidi kese so na minim enti we de rade fa me bone cha na me be paw ma me chaw na minim se na kote hene na tran konwa minim kwan o betima fa so enye se bia sabe mpe onkobu ntaja na mmom asem na eda ho no na de na me ka ne se ababa we ba oba ha no so oba ha wo deserve so oba be woni pa no so wutie the situation ene na no kasa ne de wo ye dia na na mo kra no matwe na che dua so de sabe mpreduasa obi enu sabe mpreduasa obetra wo se sabe abada wa kama meka no enti wo de abeda ye na na ye boa mo madaroma ye boa mo sababa wa ne kra ne kwan wo de mafa so ye kra ye tan wakobodua wo kwa koto odwan ba na nanoma sa reject odwan na chese wo kra no na nanu obu om se wakofo odwan ba masa de bu ayedin so ye nye o ana de bu ayedin san so ye nye de den san ye nye de so ye nye enu ti na nanum nim de na nanum adaroma wo chase mo chase mo so madaroma ababa wo ne ne ma me ba o ma ba na na ye bo mo mo nya mayi na mo ready yakwaso sebi prejudice wo ba ma ba yo sei na wo translate na de bia kase obi kasa wo ya dabio yensesa no kasa ma wo ye na wo ba ni wo ya awo ye mutedi o wa wo ye bi no wo ba ni wo ya wa wo na wo ba ni ma oba mo se friends ai kesoa wo ba ni kesoa na wo se ma wo na wo de ho ma wo ndia wo ya dabi kasa wo wa wo na ekuta wo no a wo ba ni bu no enne kasa ma wo eye sa ne ka no ne kasa wo ye na wo ba ni wo ya kesoa wo ya wo do maame abetia horo no edu maame atam sebe wonya wo kora na wo maame mpo ne na wo kora de be ma no wan me mani due
me mani dua ne ba ma na butuafo ne ade na wo mu di wa go beja mu nyina mo kwa na mom dua ba wo bo no abobonua na wuo e wa kwa bi so ba me papa na wode dan na obedi ade no ye ntie nanum asam de say am paso na de dan ma o mekirem because kesu amanu o mu ni tumi se sa dan no wo de dan ma o so fa mankura ne nam ye nya sabe busuafi atra open so ta se edan bi da wa na sabe wo da ho na wo hwai but wo papa ese so papa na ha dan ma enkura no mo vie sai o mo ye sai nyama no papa ne enkura papa na so ha dan enkwaji fie ni ma wo sabe enye otan ene sabe nsamfo na wo fie wa sabe wo nwia de ba pa na wa yaw ya wo peja na fro na wo dan na no ma na abusuafie san de tramo abusuafie ye ntra ho sai sabe wo je na wo die ni na wo ma die ni da bi ukru na oda na chi no ana ukru na wo ware no wonu wa wo no wona sepa ba bi mankra ne tra na nya dan na wo nya wo de na wasa pa bi ama wo ma na wo nwia keto ese bo no akwada bonten ya wasre ade akra na ye ne me se wo mu nkotodwe e wo dan chamber bi no nsu fra urade no wia wonti urade ne no be pa ne maami chaw se wo nu nwia na nya hokra po de mfa ho na wo maami se me maami de me maami awuo na fie na wo firim no wo ya boni wo firiduam e na wo betena fie ho na wo ya o se me ba awoye na ne ma se ma wom e me ma nko a okay mini maami bia aje munso mu boy wo kumio ye twa ye ni na ne baba ma de wo mafunu wo de apa nani ama moja ne ba ni koku no se ne maami e bayifo anya manfo a ene gada wa ka ba me na ne baba ma no okun no okay eti so wo mama ma ne ogina wa ne ye twa sa di we da ya record da ho na won tutu de panko na obehia difo se ne maame na wo di na tam no wo bodua na ode adua no asi na nimu kwan e na de wo ye obi antimi nka nasam na oti krom na obi antimi nka wasam me se nananom kwa me se wo do mo pa hwe se wo kina de oba kwa kire no wempa ye woni mani anya nan wo kina nananom wasam pa na kotayin ne na ntra wo kina mo wasam pa bo ne po e wo fie ho anwe kwa o manim ko obasa bodua na obenya mwanyamane na obasa nyamane minim ne yakoso na wo mu tie kotefu mu tie ya mu nim no sabe mpraduasa wo mu hwasem no ekwan a obai wo si ene ne maame kasa ese wo wanyi obi ne kura ofoso me ho afọ ma mu maame ma bi wo o mane ye mienu we ne onu mu ye 6 jaje we de onu nko a meboa edu mebi wa na me na wodi moja wodi okofa ni ade we ya just say moja we frem mama we frem emprempa prem na no ya ayeyo kwa jambo voje krom na no ya sem so emprem mampom prem sa no ba di at ofo so krom o emprem emprempa den ko den kente za o say ufo bi na sha na ye ko no ye emprem fo ya cha mo ya sem o ayanim gwasie ama sabe papa ya abramba boy ni na busuan ni papa ya busuafo ko mutia abi afie ho kra no sabe nya sa na mutia o na wodi okofa firi hefa ye wudi u maami atam maami de ne waye obi odo abadua fie ma wo do nya dan wodam wo ye busa o se wo maami wawu wuni maami etu on pese obo maami kredi no obo ni nwa kredi because oni duabo woni so obo ni din so waka duabo no obo no waka de to atro se me from nwa etu so wati mi so obo ni din woni duabo woni se me kokomete se me nwa no na dua no betene na dua we de abranti ababa we wo se wanka saa o okay wo se wanka saa na mo wanya mane because nananom se ye modua hwe duabo na yebo no ni akwan bi so duabo bu enkwase adua na wobo we dua obo yi efie na dan na wo prama wo ma no se duadini na de ma no duadini ni sumpie no meka no kure na so ye san so duadini ni wan twaye enkoda no esesem papa na ha dan ma mo se mo do so fie do mo nko ne maame ne na edan na down the sabi wo wu de ne wo na wo bedi ade okay wo so won tamu de ade na so do commander kofa se mo ya computer so dwedem na ade 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no
se ho techema eno ene ye fe ne sciatica na etimi bubu oto ose ka wo se dwe wo srem woje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amonone enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kweku, afeina me beko. Me nkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den go fosi kedwane ne wanya otwe di musa no. Oh, Express Group adarumenti according to IF4. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yenyemedu yesuwedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano what she doing son. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godo nyina na mabe from free in a computer sim. Why a burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into wo so na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very means you. Nom no nyansem enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba wa fafro saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye ene saud when hwe Comfort Teaching Hospital di ohunu ni ya kurakura ni bia enso de aduru de agensem enwa ko hiase ebesiesi ayaresabie mana fa ne ntoma pa efre bio mana se babia esese nipa kokogye ayarehwe yura asantehene otumfo Osei tutu ababio ede ye na koma so ade se ebesiesi gi ama na chen kanene nimpo enda ni kira ya wasi ofiti ase ni ye so enne uma misidi ba ko maje uma me 100 series maje akira beza maje so ye de gum na ye nsa be paja so sasa asma de ya su se no ma me ni amre ya kada ba ne wese si da so empanimfo de wani boa se ni hunu ayaresabia ese efata ni dimu ankasa nanso yankoti adrumra eno ani ahanai ebehia wo mo a ansane ni swade hu we yabem yikakra fama yikakra faboa ne yiya eyema yenyina boa na otumfo Hill Cat project no enwie bayo obetumi afasa akwan mu biaso edi aboa okay yako akoyanim na Asem ofirikuti abande e pantoma die ben konkese wa die na wogye hwatim de awade di maame atem wiase afa na nyina atem kan Asem o abrotia
Of also danka me hwese de time no bema omuna samwana my oba we say na me wo ha say ya mate say oba ye enna e wo sa kwan we say so in fact me ho afo and me nim say kese wa ya no ma de a mesre ne say enka won sentum fa wiem na ba bia wo firi be si fie ho no ko won san ko ho because they watch they wa ya no ma e na watu firi ba bi no wa be si fie ho owo nana enye nana na wo nana na mi nana ontimi enwo me emma de nti na e friend nana so den wo be pie fie na me de so be sa no that question no but when timi anyia no ena na me nim nana netie ena wo nana na wo na se hwan na wo ofo be ma abusua fie ye nyina ye wo bi okose so abreto abusua e wo ho ye wo abusua fie wo bia ne de eno akosua du fie wo ne de me maame nana abna anti adwocha ena afen so oba abna eye wonu mabusua fie enti obia wo ne dan ena me nana baadwo donko ya wanya ne ba bi ko wasa kwaji asase na ono so si ya friend say a boys quarter esa so say ya dankora numo sesen ena ono so wa chama ne mama make us me mama wotini kunu fie me sister panyin ena okotu kwan no waba no wote sa dan ne mu the first say wote dan ne mu no nche say ne dia me mama dan ena ode ama no ye ne ba no ena waba betene mu kwan bi so na me sister ne dia eti ene dia na se mama ti ase na o ka se ne won firi mu a won ti mi nya no se bia won firi mu na keteche obe maka na se mi yakopon koso anfa na krensie papa wo se sa wo mama ya na sa papa wo na so wo ani monyam na sa wan hwe okrampo na ya no wada na se wode wo bedua asase so nkwa na wanyi wanto anwu no ya no wada na se last week na edi Mother's Day me ho afọ papa na me ka kire kese wa se wunyine ya yensra akwatia wo sra akwatia ma bia na tifie drui wo bedru ho no na wabre menimu mfie de but abrabo na nya bona sanya sanka kokonko motoma na kodede nam na nka wo so kekere na wote dan mu wa han dan wakwa bai wa na mu ama be ma afaw amwa wo mamu nan wo da so te abusua fie manya ofede yanka so mo muti abusua fie mu na nya wokwana sanya ya wosaba fisa kuntu wo na hwia ne nchia na eba but won't na wo ma wukunu anasa wo mpra na wo ne netie no wo ma medu wo fie ho na wo wi a wasapele se mana efiri sasini mu aba no papa ne nsenti mi hwa wonom empe ba bi ma wo mu na wankasa wo fafie ya nuanu betimi akwakoda wo bi no wo pele wo de asa apere wo ma de aka ho ada obai what obisa blocks dan da ana blocks bo wo bi sabida wo ma mi nsifie no wo wasifie pen ofo so be ma ababa wadi nsanfo papa da nwumre ma mekeka bi nkyere no wadi nsanfo me yoba na nyinsam bra no wa wo bi pen wadi nyinsam bra bofuro nsam ewom ene abofuro ne ma ewom no wo begya fidi kase yi so wo be bra pankofo di watam ena aya boshabone ena aya jimifo ka choba mi so ye jimifo na wo ye de se wo firi na na mo aba no ye jimifo de wo ye jimifo multiple times na wote wo fo ani bo ho asafo hene ni mo antimi wa etete won toma wate na fo so be ma me fo na asem ni so na me kan che ne se ne ma na wo pre dan mo mu no omunko mu sifie sanya sanso so adan na ne ma me dia na woda mu no opa no mu nyina nam se wontimi no mu nam a wontimi ngifie bienu a na se dan bienu e mo so abusua fie se ne ma me ni dan dia ono wodi dan wo ho na ma me nkwa na no mo so me ankasa me wura kote hene wadaro ma be me na therefore ba bia wo bia me mo adwo eburu ene na chia me wo chia me kwadwo wusu a wono so ye ne twetwe enkomo kote hene chia me no ma me nchia wo mu nyina na me ka kire wonom se wa madawro ma ye di jamo a ne ye di asoa mo kwa bia sante koto hene wote kra rete bra wo maso wo se wo chiri duabo won so so wo asante memu asenom eti so obi bie na no na so obodua na se da nanu mo amu wo sasase no so monti mi ansore raka na se mo se wo bedidi sa baba won nanim se ena wa besre ya bodua 2 good months sa bad months yo busumi mienu mo a
no akofa dwan ba bia bada na no afrɛ wo mu ababa wa di aba mama na sama na mode eyi wono so ba pi so na mo afrɛ no na makokra o dwan no wo srem etesrem nkwa ne yakra dwan ba e de bada ne dua yeye na chia me se ababa da besre se wo kra dwan ne firi srem nti no wono ma ne black akra wo kwa akosesa ne di aba eti wo wu asam a so a boy and so at the time what so said yen now no so pini brand quite chesa enkosesa ababa wo yefo ne to adaka mu ansa ne adane duana na asesɛn etina na mmom bumfu ababa wei sɛ ede ne maame sɛ rama ne maame sɛ wɔnom di asam na ba ha sɛ nom na nkwa wo na nya mienu ene empon ba kokura pon ye de agro tople etina na no mo sɛ afɛ ne wɔde dwan ne bia ba wɔ kye Nyankopɔn yɛ adom a wɔnom bɛkɔ wɔ wɔn kɔla sa maka ofo so be ma no ti ne wɔ ha sɛ nom sɛ kuro bi wa ekuro bi to aso so wa atade ye obepam de ahye ne nua ya obi nso wo obepam tade a eso ya efeche ro de na opese wo pam no medema no si na maka che awuraba ne maame so onka wakoma nto ne ye na ne tituru ne maame sa wo boye oba na wote wo ngo ya mesra susu bo hu abubuo susu bo nya mesobo na wo na so be wo ababa wo kote ya wo kasa sesie kesi wa eso a wo ngokura mpa nsa wo ba no wadwene wo ho e be ya ma wo se akoda be firi wadan mu aba obu wo ya wo ni wiada wo bubu agu okrambo na won samra meto hu se de wo ngokura mpa nkeye na me mani due me mani ka hye kodu me ka so wo won fa me nko toto ne panko wo be hye difo etima me ka okoma to ya ma wura hokula e dan so abesa wo gi a wo wotu mi sa wo gi wa de so wo na na won ko frɛ ne na me na no ko si ni dan ma no na onko tena mo fo so be ma ma mfa ma no nsi wo kye mo ko ho ba de be si bia no ye be hwe nim sa na kwadwo gusu na chia me ne dom no be hwe na bibia so atimi akonkan no mo wie nso de ne be di a kyena ba bia kwa akosie no ya hwe e de asipo mesi brep papa e betimi abo bia ma baba wa so na no fefefe messages e be nyina ye kanfo no okay ko we no anything ma me kafra wate abapa kafra wate kafra pa Edia be pa ne si sekire jamase a ama atwene ana se minimame o maame nimpo a wo hwe hora wo horo no ama wiase nyina te adehye wo kote omutie dwumadie ne baba wakase wa no ehefo na afiri ya obesa afie obefiri fie o ne ase aboa ntate a wona maba so ne twa so di a wo kase wa maami eso na anam ne ma obefiri fie o maami ene me de obana ye ne kra no ama me mudu asei na de metumi aka kira baba wana se onka hyenkudu omasum to no atamdidi a wadi unne no aya hyenso de sane babi didi na tam no ye ho kra no a asam fufuru besi maami de kafra wate de metumi aka kira wana no ye be hire na nanom atran konwa wokote sesabia kusabia nyado enam dodo ensen kwai enuti asemi bosumi mienu ye perpoma sibra ni adani dua yi hwese asuko no makase wai kra no waba be di motam wa hemfie ho tumi beya musu na mukura tumi kase motom nsa afre no wotem ode hyesa ase so hwe odwan ba bi akoto de abedi di motam tiabasre na nanom se nyame ya adom a wo kyena omo hwe na yenkun pa e be fa so be dani dua no na nipa wu a sabia ku sabia nyado emfa so de be na benya afiri so no okay wano no okay yakọ na ya ne togbe ahaban keke azigblibo sonkalu kagoka togbe ahaban keke wo krum ha togbe ewokumase ne sede wabon komono omanfo a enne ekotogbe hono enya asem ketwa kra wo muna samo bedi adanse ene abra wo fa togbe hona togbe ye adwuma no enipa ekohwehwe omhye brim enipa sunsumu wiase wo hwe se obekọ na togbe atumi aboa wo mo no afedu amanfo de wo se ne yoyo eno ti wote ho o ye dai adanse die na ekoso
Omanfo dodo no na di adanse o se Togo haban keke wo boa wo mo say yo se be fa madamfo na nya asem ketu o omanfo dodo no a na ko Togo na so na enhira efiri mu eba Togo memo akwa aba yo peren pacho mo ho ye die kama pa na wo so juma no mo guso kakra kama pa yo Togo ena dansi dia ye kura no ebi ato ya sumu no ya tibie no ama mani age papa omuna samu na den kra ne ba ye wo se ene wo fa wa so ye ho no enipa eba ebeje mu ano enya asem keto akura Togo mami musa se sabre no wo mu a omu egod ehihye omu fie no ugusua ebetumi aboa saafo no wana owo agudie ewo wo mabusu afie no yeah yo pese me chia etiofo ni ahwefo ni na di medin ye femi Togbe ahamban keke azibribo sonkalu kaguka ni chia omu bebre emi se tambia no na meta kan bibi se awi ase aye bai yakupon osise anyama mienu pe adima nipa uye oba uni be ma be nanti asana wasitan betumi ayi uye be ma nsusu a tise oni oba be nanti tise oni oba betra asana wasitan betumi ayi sika u betumi anya ni ade ni na no before betumi abobra ohona to be free so no nego so yeah be ma no first no tamuna ye de ba wi ase no na wi ase no na different ti ayema bia de betumi aye bia no control e wo ko but wo be ware ana se de opese betumi aye bia obesua adwuma ya na etumi bisa yetumi cheki anipa no de shebremu na yetumi hu de ekoso so ntino nde ayema bebre asisa e de ye ba wi ase no mi papa o family basase so a wanya fi 170 something years no tamuna ye de yesiso aye ba wi ase no sebi oboaye na o ye bibi afa ye hu se de be ya ye du ba bia ne pawo na se omudi bibi adi gwaduane mu enya dia sa kwa no so ye betumi adi bibi sa na ye betumi awu afi asase so ebia na se ye namu a ye bekwa kofa oba bi na chese sebi yare bi bewo oba no hu na ye bekwa kofa na ye betumi awu fi awu yese die debi osa ye bibi maye se de be ya ye tukwan ko baby a ye nkosi accident ye nkosi ahwe so nti osa ye bibi afa ye hu se ebia na se ye nante o baby a obia ni ho abetumi afa etuo asutuo afa tuo di kuo anase obetumi afa sikan adi kuo ye papa tamu na ye ya fi be ye 12 years 13 years 15 years no na otomi ye sa adwumani na mai so no eya na ye nti ase ye du ye ni mu kakra sana ye ti ase nti no nde ye namo ewo baby a ahode kuraye na tumi kuraye enye juju enye bosum ne ho asem ena eka but nde sebi anipa pese obetrase na se dise bibi beba betu no asana betumi edi atu anamo so aho nti no mesreti fo ni na se wa uti hwa yare bi otakro a wo hospital anase unumu edru anipa tambia ye wanipa bi ho tambia no dise onumu edru asana wo baby ko betumi akọ ti tambia edru se ni bag ani na no so na yesa na yakopon ede abo anipa ti kwan ya be fo tumi faso di yare di sia nipa ho ne ade ni na yeni mu ni na ntino wa sebi upese o humetumi ato betumi adi yi ewa wi yase no fosu na wahwehwe Togbe ahamban keke se de be ya no gwase bia nyedi enkawo sika kokko na wo ka ne ho asem no be ba ho kakra bia
sika kɔkɔɔ no sɛbi apenifoɔ ka bibi sɛ obia ne hɔ a ɔbɛtumi woni wadamfo bi nam na sɛ ɔmo kɔpɛ ɔbaa na sɛ ɔware ɔbaa bi ma wo a sɛbi kafra ɔtumi san ma wo akɔte sɛ fa na woni ɔbaa no bɛkɔ akɔda san sɛ sika kɔkɔɔ na yɛka ne ho asɛm no bibi saa wɔ hɔ a wo na wobɛtumi ato anamo sɛ mame bra aba bɛho tɔgbe ama nkeke ɛyɛ na nipa fake bebree ɛwɔ kuro mu sɛ okay sika kɔkɔɔ no deɛ mbɛtumi ato sika kɔkɔɔ no deɛ mbɛtumi ato nso no ɛnyɛ saa ɛna adeɛ no yɛde ɛteɛ nti no wodi mikyi na kyɛ sɛ sika kɔkɔɔ no ɛwɔ obi fie anaasɛ obi hɔ a na ɔyɛ galamsey na kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ a ɔbɛtumi anya kɛseɛ anaasɛ sika kɔkɔɔ no nso godie mu no ɛbɛtumi akɔkɔto ama nipa no ɛwɔ fie a tumi abuduaba na ɔkura me no ɛno na yɛtumi kasa ma no na ɔnantea na sɛ ɔho baabi a sika kɔkɔɔ no wɔ na wagyina hɔ ɔgyina hɔ no a na sɛ wokɔto a na wayi nti no ɛyɛ na metumi mfa obi afie sɛ bra na mimbua wo anaasɛ mimbɛfɔ so obi daabi nti no sɛbi ɛwɔ mu sɛ atadeɛ na ɔhyɛ wo sesee no woa na woyɛ dɛn wotɔ ntoma no de kɔma tela asa na tela bɛtumi apamo ama nti obi a ɔte me kasa yi na ne ti hu sɛ o ayama ɛha me ɛwɔ wiase biribi a ɛkɔ so afa me ho no ma me nkɔfa me haw ni na ade abrɛtɔ gbe hama nkɛkɛ yes nti no ohun bɛtɔ nipa bebree ndɛ nipa bebree tumi yare stroke nipa bebree tumi yare diabetes nipa bebree tumi yare epilepsy yare bebree tumi hyia nipa ho nso no ne nyinaa no nso so no unu mu aduro na sɛ nkɔ a fa saa yare no ade brɛtɔ gbe hama nkɛkɛ ti mɛkyia tiefoɔ ne nyinaa sɛ sɛbi awiase a yɛwɔ yi lasi bi a sɛbi papa bi a ɛwɔ ɛdiso amu ɛjɔnkuma sɛbi anipa deɛ ɛyɛ ana yɛ ka bibi se a anipa nti aseɛ da igɔfo anipa bi wɔ hɔ na sɛ sika hyɛ ne ho a ano no woka bibi a ɔntie igɔfo sika wɔ hɔ ebi sika wɔ hɔ a ɛnyɛ saa na deɛ no yɛ dɛn ɔteɛ ɛsɛ ɔbɔ ho ban yes ɛnyɛ sɛ wobɛbɔ ho ban because sika na okura wo nyinaa no wo nua no ɛne wadamfofoɔ na motumi kɔbakɔba ne nyinaa no ɔmo ana mo sɛ ade agyina so ɛna ɛbɛtumi ako bisa bɛ haban kɛkɛ sɛ yakobɔn frɛ me a mbɛfiri awoyase na bo so yakobɔn frɛ me na nipa te sɛ me ɛna ɛbɛtumi agyina ne nan so afrɛ me sɛ baabi a wodu awoyase deɛ te sɛ wobɛkɔ no menkɔ da na meka kyerɛ wo memfiri asase so da tell you to right wo na wobɛtumi akɔ wo challenge me a wo na wobɛtumi adi kan yɛ de ade akɔ me ɛnya deɛ a yɛbɛtumi ayi me photo ade akyerɛ me ba sɛ an anipa wei no wonim no because for wodu baabi a wawoyase ana woyɛ hɔrɔfo na sɛ wofiri asase so a this is wo photo na ɛbɛtumi ayi kyerɛ wakasa wo ba nti no metiatefoɔ ni na sɛ wo a woyɛ apani a wotie tɔgbe aman kɛkɛ wopɛ sɛ yɛbɛfa wo ade akɔ Benin anaasɛ yɛbɛtumi ade nkɔbɔ ɛwɔ ha anaasɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi ama wo susu wɔ ha ɛkwan ɛwɔ hɔ nti no wotumi ba bɛhumi a yɛwɔ kwan a ɛbɛtumi afa so sika kɔkɔɔ anaasɛ woyɛ galamsey di a saa adwuma no nso sika wɔ mu papa nti wotu ne ho anamo a ɛbɛboa wo nti woantu ne ho anamo a obia ne hɔ a ɛbɛtumi aba wo fie sɛ ɛbɛtumi yɛ dɛ aboa wo Togwe ndɛse bɔga bi aba me hɔ ɛna ɔsɛ obi agye ne yere nti no sɛ akɔda ne na agu ne so ni ankasa mehwɛ me ho sɛ me tɔgbe a mankɛkɛ me nko a me yere ɔmo yɛ 10 but anipa baako na okura no anipa fufu sanji uti hɔ na sɛ
idea crowd no nipa besa ba be dis idea no firi someone I say you fine Togo yafa manu tudwa yeah ntino number now mu betumi afre me anya me no 0244 0244 48 47 yeah 0244 yeah me personal number 0244 48 47 and I say 0244 50 66 20 yeah and I say 0244 bio 0244 yeah 50 60 32 a GDA and Crofobet Mianya GDA ewa sase so ewo Ghana ha anipa bet mi apija anipa wasika hu anipa bet mi apija anipa wakasa bet mi adiye ewa wiase no this is talk be ahaman keko nti no nkrofo bebre omo amu ba hande ni na no omo ni na beba be dance Friday ewo mo ho okay nti nkafu ne ho nti no sebi anyama etumi koso afa nipa no ho na sha nipa no tumi ye boko na sha tumi wura me fie ha menimu se kwan bia so no obe fa hunto kese ofimi ha ana be kwa kodu ni fie okay no ya na sebi me pese be kasapi ti obia otie me bia no na chese bibi hia ondia bibi be hia wachina anokwasem ni tobe amankeke metia omuni na nti yakupon bua next week no nanka ye be di chede kese adi brenkrofo wo baabi ana okwan no wa nti na unpese wo beba but wo hon this okay wo betumi invite me nsusu a ekwan nsusu ewo ho ana se wo betumi atwa wo san left ana wo betumi adi senia ni na so kwan ho na anipa bebro ho na omutwa omu ni sa omu fa din bia nka ho nti no esa ya tuba kese bia na me nti no pese obetwa wo sa fa wedi aka ho eni papa di ni wo mama di asana ebetumi a check wa sitam ye check na se ehia se ubeba na yo kan ebetumi ebe abo amane okay because awia se no anipa ena etumi bua anipa nti bi di etumi hawo ayama etumi hawo ni na no utumi kachire dwan anasa ponchi se onboa nti anipa na ebetumi aboa nti no se karabulefuo no so adors the mitobe haman keke sebi me di wo kromo ha no enye nde nti udi michia obia de di michi bia no enya de obetumi ayirada ena man dwini hu se di se obenya sika kese asana obetumi ato anamon de eno de emboa yes nti no apelifo ka se obi nimwa na obi kire okay ya ne togbe ahaban keke ena etwen common omro fa kakra so sima be ba Oforisuo papa kasa na net said dia woka no me anopa bia ne adwada bia me fa ho na yebeda tiefo nso a ye ka no omo a omaye serious ana se omo akukudu wogide ne de menim se ene omo a mekoto omo ani so na dwumadie no o se fa na danfo keke ade a na ha ne se obu wo ho a o baabi o se twa wonsa benkum no na obu wo ha o twa onfa kasa bia na message bia nguso ena ne ha papa ti abesre wa oton ento wo sika no kura na mese kobo wo ban entra ho kwa una nipa unim de da wanim so unim de da wanim anaka wo kofo no sebempe do benya accident a enga nkofo na no ene accident be me hwe ayi bi accident bi a asiwo amse kuro me refi wo de nya sam ketwa ene ya so run about wa abrante watu ne prague ako ene ka fa no so what you say it we are say and na hokwa na onim de da wanim enti no edurumre bi ho no ma wo susu papa no na obi susu bone wo fi aseb wo ye fie yie ya bi kuta wonsem no akura kutu asuko no bi pese de wo ji sika nyina ji wonsem saade na obaye mobo enu ti ne ka cho se nipa da sani bia wo ho to na mo na bo ho ban sika no wo ho ampa wo jitum wo ba fie ya jeje wo so ne ade ba wonim de da wanim
ɛno nti ɛntra ne to na moko togo ya ba keke ho wasɛ samre papa wo yɛ adwuma ɛna bibi nti enwuma wo yɛ ne wo no wa ntimi enti wo kɔ no ho a anadwo bro da wia kora na wo fi sɛ wo bɛkɔ na bia wo bɛhu ni ade wo de anadwo kora no frɛ no ne kɔ hɔ wo bomfa ya fijase kwa so udu acha ukrom na wotra wo na kwa sotwe kura ye frɛ ne bomfa ɛhyɛ hɔ udu afrɛ number na yɛde to dwa no ne kotogo aba keka hɔ na wo brɛ ɛnyɛ kwada medase okay anoti yɛbɛkɔ togbe ahaban keke ɛwɔ afijase akwantempo no so also besi wo bomfa hospital junction ɛhɔ ɛna obkwa o friend number na me bebo bonu ankoda na ba befo akọ ade bi hian e wo sunsumu asem bia no eye togbe ahaban keke azigblebo sonkalu kagoka ne ho enese wo de ko ye mubo togbe ahaban keke ne ma na odofo twroguda ho e be hian won ne anase ochena yes aso wadamfo bi enso e betumi ahia 0244 484747 0244 484747 0244 484747 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 wait togbe ahaban keke ne ma TV no so no a big screen and must twa onsa bonkum no na efa audio eka ho fa odin o ma me din o papa din ka ho na ade bia sunsun ha no otogbe ahaban keke gina so na wa pam se sunsun kro na wo so watumi ade ho kama pa burukutu ya bema nsuo eya burukutu akakado na yimu mase ten komodofo ye konye kope burukutu ni bi ye ton wate so mfa so anase ye pe 1 to 2 to to bi atwa ba bi ton sa 2 sa odofo kwa ubenya bi anom na burukutu force men kan cho se unimfie du ngotwefo asem enkoso obapemfo untumi enum bi tumi krata ikura wo mo Food and Drug Authority ya mo krata no se burukutu ibetumi anom na Ghana ha enya asem keto akura orofo awieye brimu no bradi nyankopon sa ma mi wa bin o nyame ani wonu so Prophetess Abigail Asantoa na ma mi asem okan ne se wono counseling no onyisika debi counseling no sika sembi anim enunti Abigail Asantoa se de nyamede a che no no also de bema kwa nti adan na wonko na mfa waware sem usika sem how bi da so bia no yade na abebo na wonte ase no yemfa enkoda Prophetess Abigail Asantoa o sokoba na mpayo new site na ompai fa hodi ene oje emfa ma yemfre Prophetess Abigail Asantoa e wa homa we so 0243 263 899 0243 263 899 sokoban ampayo new site ho ena maame ewo bia de enuane club o bia enuane club bia na ye kan no club bia no anu de ne papa chale yentwetwa bio na wa bra wo twa ba ko mienu unya aduane bia utimi tibidi pa orofo omanfo dodo no ase aponto ne abadintuo ni nyina da ye club bia na omude eyo ifrise Ghana fo nim se ye kan bia pa dia de Ghana fo agya tum ene club bia no yentwa ba ko mienu miensa bia unimfie du nwotwe amfo asem nkoso oba pemfo club bia untumi enum bi enha ho kora abe heba clinic ikutu yade ase yade ba ni de koma me abi wa yentumi entu ase orofo tano so patrapa eho ena ma me abi wu Dr. Asampa Dr. Asagro yeko nyekutu yade ase 0243 345392 0243 345392 na yenkutu yade ase ewo Dr. Professor Abiho na enyoma enkonkan yeyo tententu ena ya boy entabam no kote enema hu awo so mfaso baako ewo kote sa baba wa bi efe kase odidi ne maami atam awo ho so mfaso baako no 0551 931 0551 931 0551 931 0548 931 yanko na Samuel Tabrito ya proso no ya samu ya sam kase papa ene ewa fidie we so yanko emfa enko yanim hello hello baby afrefre wudi mame
Me de ama o kasa face ben na my friend you. Eh, so kasa me me wa ko. Oh. Mami yesunsun. Mami yesunsun kasa pa. Eh, ya no mu de ya mami wo ya se ba ki. So ko be din bona mai a, uma ne be free sa. Ma be bi. Wo se say. Eh, na wo de do mami atem say. Both are some of our Bible, would this one that chester. The one na anyway, Jenny. And I want down our was so. There was a start now from Moonpa, Kaoma, me, the small part going through. Never been known, and now I won't see. I yell my unique cry, I say. That's all my mere bread, say. That's our war. What I said to your mammy. The same sister as was say. On pimping from Panama Metro. Damas. No, okay, Inshani Yedi, Eja, and na, any to me, Ishirasa. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. It's a free Egretia. Gentio, Papa. Pepacho, Obano. And then Obano, or a bay for, never found 3 years Adiana. Or a bay for Papa, only years Adiana. On Mammy, Mamma. The Mamma Tiasia, I won't think cancer on the channel. This would cow by any. Bye bye. Amen. Hello. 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 Udi baby are free. Good evening. My name is Katachi. Gentio. I'm ready. Asem Kitua. If you say, so baby see about us, so dear. Now, Katachi, let me come in show you my own French again. And no question. Which you have to cancel with us at that part of you. The young body be dim. But 120 years, I saw the toilet a man in Marco Togo. Now, men can't change that. Money and I just said, why you know, why yes and wedding. Now, you send a man so bad to my swing and yard my watcher. Now, you send a man, Mamma, I didn't put no crew and no more. So, move cheer for me. No motion and you move some more Mabayachu, Katuchi, and Namaji. Nyame uti again ka nyame ho nyame na mo yesu no okay hello Vusu ye Vusu Pizarro Masaba okay na Vusu enua ba no nyame ni anyime wa ma yesia fe no na o ma me de enka me hu yi sabi bere asa o ma me wa fun kura na enye kwan se so na so do ma me fa na ade ba ko a ade so o ma ne ru enfi ese ni itwika se enkane na me kunni ana enkane na me yiri ni na mmom wo ma me de untumi nka se enkane na wo ma me ni asmasi nti yesle de se asumdue kwa so na ma me no wo hwe na de akosie bia na ba wi mesle me ba no se ni yiye die ma na se de daachi ni nchiri ma ne ma wo mu no daachi bi ne ono so na ni nkoye ne yenti no on pe kwa bi so no mpa na ma me chew na enfa yi entui Vusu Pizarro Dikes Macro no okay hello baby are free with him obapa Me pato e frame me obi dumbie yenti mini abema etimi ni abe yo kasa yi odwene atigi a wo kasa ho no odwene ahonhoma etie eni nika etie eto odwene ho pa that time se no o ti ni pese na mianim onim enum ye ode ba ne maso do onim ahonhoma o ti etie die ye ma wo ya bad ye misunderstanding kakra be ba wo no ma mentem but I need to understand said them ni previous ni penyetie sa sem we say bi na sister plate nya hanya mianim dina ade so okay wo se ni kurom kwa wa obi de to an so okay wo se ni kurom wa obi de to an so it is so kuta ho boni na so ye beifu a so for se ni obi ntimi nya ni bibia o hu ni se ni de wo di agro no obi e ba wi ase ja no
Obi kuta honhommɔne kyɛn no. Eti ɔnhwɛ yie na ne mma na ɔpɛ so ɔhyɛ ne ma life. Na ɔnhwɛ yie. Ɔmpa nkɔpɔ ne maame kyɛw. Ɔmfa ne suo nkɔpa ne maame kyɛw nyɛ saa deɛ a ɔbɛbrɛ ama nom mini bi aka ne ma nyinaa. Ama nom mini bi aka ne ma nyinaa. Wɔyɛ asɛm papa. Wɔyɛ asɛm papa. Wɔtema wo. Wɔho sɛdeɛ wɔyɛ ayɛ aseɛ. Wɔtumi ase Nyankopɔn anim. Ɛdeɛ nyamena sɛm saa no. Ɔnhwɛ bibi yie. Ɔfo so kuta honhommɔne a kurom kwa wo bi deɛ to ane deɛ so. Wate, yɛmpɛ sɛ ne ka kyerɛ no. Okay, hello. Hello, Foso, good evening. Maji so katachi yenti o. Your phone is saying that you can say Congo. Okay. Foso, Yadamas, another day, I'm on some of the band. Yana, I family, say the boy, brass, said the way I did my auntie. Now, so I share, so it's a new cry. Okay, to chapter 20, verse 20. Or say the Odom Major, Anana, and the Kanya be doing soon. And I will come to chapter 20, verse 11. Hona, or that's your sabo from Pu. You didn't need you. So now, they are all you being not here. And they are very much there. I want to say, yes, now you're Bruno, Pentencia, you're Bruno. If you have no good, I want to ask you, that you are Mikasa, I can say, anything now, you give me powers as usual. You are wish and what dress the camera. And so, really, for Diana, said you will see Casanoa, which is Aboagye in the Benny. And you can read chapter 10. They say to see Nipa degree and more. You know what I see now. Nipa do hard, the swimming for Sabia was as usual. To be again, no one Casana or kind one. What Kaka Sabia, any concert worker. You can now go back as usual. Casa through a new bano. Also, Macasana not here. The big not bonty, show Casana worker now. Don't ask, sister, any Casa worker. It's better in the day. And Casa working and could you with her. Now, Oshaka no kind of na second Peter chapter 2 verse 13 aka tell them say you know the or you are winning again you people are your born say you say no the case dey be free no ba no e you say na be kono so it be da ma se no ni di nsema na de bread dan be no da bi nsi shira mo na won ko bi bia ho enye ho okay hello last caller hello baby I'm free mama jo ni moju e pa cho ye se mi e be to da na o ti pe mi because I feel ko ti tinwasi okay Nyame onka mo no mo pa mo ye wa nyame ti ase nyame onhia mo papa amen na ma abaya na ti ase maame ye ninya ye chance me maame efiri mu na me hu se maame endi ho a abraba etin papa wako aba wo be bushi me pia oda wo no ma pia wo no ma mi ti na ba na maame tuna ye ni enko fe ba eyawo because me bad me see better like what you have said and na so what to kind of cost day go man no ran so no so catch I want to say and go to say na want to say I look am we are ready to 8 mo brama so man be bi na no class am dia toes e ya na wo man me tia so no tia ba ka say me man me yewu na man me yewu saka so one ka say tu we no ba na ka so no go ni say they are some asama tiri we no mu ba me ma ne na so ma ne wu a na be hu se wa brabo apen e fa hu se wu no ko ma me me am de ku pito wa sem ti ma me atemo na wan ka so ma me ni ho no na mo so ma me ni am ka wa be tu se be still ana be so ni ma ka me hu ni yanka na ka ma me ti ase yanka me te open o nyame ka mo na mo ni pa on ko no ko to ma ncho. Okay, nipa ho na se na ebeduru baabi no wan kan su abeka asre o kase wa asema me de gya wa nwumere no enti oba pa mo kama koma ntom ye mo ate na ka kire ma me se Nyankopon ye na ehye ne woni mo nya mo kyena na nanom de beto baabi a eda o de behye baabi e so o de hye na mfranto ewi asema nyina ehu kase wa ne suban tie de na asem ni timi kodane timo kama koma nto ye mate ni kunu ba fie ho ni kunu na so tu ne yire ne fo na mpranso onye ne ho ade na besides no kwaku asem bi ni adanse twa bi adanse o be ma no oba na fa ne so me na me ka kire wo at least ese oba salame but no be ma no ofosu ese be ma no ne
oni oba no otimi wafana so na babeni me ofoso adwo me babeni no ka se ehu bi pe wafa oba na fa be ma no so na so ko won sesa din kwa ni emfa bahudi hu bi nto no bahudi hu ni din odi ama no no bahudi hu yemfa edin wo se fa say kesuwa nyenyi mfimi yenim kesuwa fo bia wo sesa din no yemfa bahudi india din bi nto no so bahudi hu e moving wo kira mesha tiefo nyina bo se ababa wa na tem didie no mebo mesa bo bi kina kire wiase nyina we bani na se ne ewo o ma me ko wu no ko wu ya me ba fe bia ka me kwa wo firi mu o jodi duabo abubonua na wu anu osu me chechire wo mo ye no ewura ni obo so na onim se ye kwa ye mema ye maame ewe edru me bia etasu wo wo se na ba hwa me voice na ba from patun no wo from awu jodi du maame kama o maame tuwe se bebe se kwa be kwa wo maame kwa wo fechen no me mama me na tu ababa wa na fridan ye ne dia na ni kurunko ha bi ma no titi abrwatia o so awade anu atop plate ofo so be ma my na tiefo asena ye na Crystal V o UK won French media ni agwo self so ne hu afopa no a shocking na baba wa na de ba hu di hu ayi de say mama ji mu nyina kasa bigine Gabi one my enchia wo mu nyina na Pastor Jonathan o ba hu di hu ba hu di hu when am so friend kase o ba hu di hu no brasa bo be kuni bo Pastor Jonathan Usu, Executive Secretary wa ACGC SD Kumase. Papa Nyakopon Shaw, Fadjume die ni agro no so se ne ho afọ papa. Na Asem Mpe Nipa djume die fo wo pesa obana ye kan wa asem de ma wo bi bu kwasea, wo bi bru nua honhom asem ya de wo ahodo. Ade bi eteto wa blabom no bomoden na ebe hwe kira kwan ye ntimi mu akonua asaso na bibia so ntimi enkonkan enfama ye kira kwan Kumase Swame Shuffling Station no abrosan ye ho na wofra na akwhye na ho ena ye wo Freya May 0552 095593 0552 095593 0552 095593 and now 0243 58 another 58 78 0243 58 78 0243 58 58 78 emu bia be frɛ bia no ye beje wo so na enemo amudin bede nyina no ye mamutini nkwa ye mamu awoda pa Yakopon ye adoma wo kyena mo amodem de bai ni nyina na ye dem pictures no ebeto television so na yetime awehimo ye yedamo ase. Okay, Osei Aboagye minima pamfo ya kram ye ko long time. Asem Mpe Nipa, you find a pen and watch him.